10,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth. Declare. Say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth. Declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name. Amen. Obuoba Yankopon Israel mo papa Yankopon Israel di AHENKAN mpo nipo no na dwen ho so di adwuma we ba ha ni pakon odi tum Yankopon Israel se nipa na Obuoba no pe wa kan sema man papa Omo Yankopon kan ho na de kan ho na yi a kire wo Obuoba manage ma ho fama se and them etimi because my trust every time we a product. To be frank, you are a product that we have to be proud of you. Nyame Israel be Masa, we a great host, party presenter. Oh, you're unique. Oh, you're unique. Me the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready to be set. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. We are suffering now. We are ATM. We are making more estimate. Na ya mamu was Eastern region one more, a Hong Kong more. The amount of food free at the bench. Yes, and the first very. I mean, this is one of the fast, a very intelligent question. People like you need to be highly esteemed in this society. AHENKAN mochi nanzo de mu na moka ejina mamudi kan obeso nkwa AHENKAN konsapan aboze de se ade ba kwa mo bekinkan na nya disuanso ni se obi afra brazil ni nua no ma fa ya ho ta ti di ankonyankopon enkone han to Obuoba Ofori Amanfo na batan kwa le se kan den AHENKAN 933.3 e kon kan a onia tie AHENKAN 933.FM na mu tigu Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN 93.3 FM. Oniamachi o. Radio papa. Music. Thank you. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN 93.3 FM. Oniamachi o.
Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achi, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Radio Papa. Music. Thank you. Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achi, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ubeya. Yesu muna. Yesu Kristo Onte nenkana Ono niye na dinyina enti minye fano Ubeye nshiro Ebeye nshiro Why? Ghana Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achi, Ediba Ahinkai 93.3 FM. Lile Come on. Some 38 minutes into 6 a.m. We are back on your radio. Asidani nyina nkomo ti asefo nyankopon. Yekoda se wufuo. Ena no pay wakan yen aka ti asefo ho. Asidani ayeyi ne de ma din kronkron no sanse de waye eburu adwene ne ntiase so enipa entumi entiase. Sika ntimi nto. Ahofe ntimi nye. Nimdie atonsuom. Erade ani munyam nko a na ehyiren. Ena no pay nsu yensan fa sedam fa ma yenyankopon no. Eje nyankopon be nyankopon no nkronkron nyankopon no. Bebrene ne obonifo susu hyehye ye. Erade ama ni nyina mmemu. Wama ato ensuom. Nti si asori ane wo se ye de aseda ye de ma ne din kronkron no me pa cha ya tena si free sabre ekopim sa no pa no do bebo for God encounter back on your radio Maakye any media ye sinkonwa ye de bremo me pa cha free sabre ekopim sa no pay no do ebebo ensemro ne ye kotwi bo breman ne ahinta odoman koma ani kurotwi amansan bodwusem die dika na editie eno na yasone so yesinkonwa yi ye de nyina de bremo ye de aseda be call dia ma odi ahenkan kwame yeboa ajempa hene Kofi Mensa Kobike ena Billy Man midin Obuoba Ofori Amanfo
onipa bia enia no ye emfama wasembisa no na anopa mi bisa onso ho tesen o da bi imano onso ho tesen bibia bokode asedan koma ye nyankopon no ewo mu se mu ayeden de but awurade omayen nya yebedi ena anka o ma de enchen eni ti se waka te asefo ho a na ewo se onso so de aseda de ma ne din kronkron no eni pam pem ena anka wo mo pesa akwanyen but minum ye no awurade de ache yen kwa yanto yentua yansre ode ache yen eni ti wo se yanso ye kire niso ede kire nyankopon no anopa imeme de me de awurade ase sanse bibre ene course wo de suo mu na awurade asam ye ti ase se anadwo de suo mu ayada na ni da suo ni ba bia no awurade hye na bofo mo obeboyen ho ban obegye mfiri obonefo nsusuye na gina tuo apam boni awurade be yi mfiri ni nyina mu na wa ma ade papa asan kye eya na enye nwanwa se ukoda kete so a uni mo bra wo de beda sanso na wo be sori a won se da nhunu brekoro potin a wo de be sori wo de da hɔ a na wani ate wei ani ensenkyerene ne anwanwade kese a awurade taye ewo ne mabra bomu a se esibia no a na kyese asem kese na asi but ase yaye too familiar with me koda ade be cheme makoda masori enipa ye too familiar with it and inti se esi a yen sada nhunu sa ensenkyerene bi asisa but abusia se oyam kawo ahmachi bi se u go through some pains bia ahomachi bia se urade made echi a odi aseda be ma din. I am not praying say obekom, but sometimes experience etumi boa wo I didn't me media be aseda de me unyankopon sanse de waye ne doso bra dwene nti ase so yeda na se eja yeda wase yada wase awie ne esen gya yen kra ye nipadua yakone abedie ene damu nyina nso e de ahye wo awurade nsa se awurade ye pia firi ye mfie yi kan yen ho odomfo fa yen ko ne sanfa ye bra sudwem ne ebeye musu esen amane mi hu yanka mpatuwu akwanhia aban amane a obonefo esusu ahyehye se emra yen so ye tugya tum ewo Yesu dinemo awurade dia okoton ma yento obi bia okofa banso fa ne ko ne sanfa ne bra sumdwem ewo Yesu Kristo dinemo amen. Ena no pain su yenkonwa siemu no nsam no bebre no a ena air trendy me no air kasai the president of the republic Nana Danko Akufo-Addo nyakopon ya adom a wochena ye hwe ni mu so beba bepie mu apoye mantam ha enomo apoye mantam no oba obehya ase free in Nkoko constituency ofri Nkoko a na wawoso e de akọ New Juabin na obesan so akọ Ofuase Ayirebi constituency omampani besan atwam akọ Achiase constituency aninti apuema ntemom ya yahodo a omampani bekoro no obekọ Nsanwem Adoagiri constituency nso omampani bekọ ho aya no ahye ne nso de amame yani edi omampani ne nto aba odi be piem ewa apuema ntemo no yani di akire panem potofam a yadi mu amane e de bebrel aninti ye be ma omampani akwa aba e de aba ono ankasa ni home region na unim say city no me no kasa yegusu a pempem ko akaka kra bi na eduru 4 Ghana cedi to $1. Hallelujah. Euradi hunu ye mobo. Yesi ade yesi di no aye hata. Aye mobo kra dodo. Awu. Enti akakitiwa bi na cedi to dollar eduru 14 Ghana cedis. 4 Ghana cedis is saying mano kokotwa 14 Ghana cedis. Na adwadifo a wo nso so ewo Ghana ha. Guta to be precise.
Enra ena omo ye so omo di nafua enum to ho na nafua enum no omo mie wo mo so to adan a CD ebi akra se me kasa kakra bi na duru 14 Ghana cedis no omo kire se he wo mo kofa nioma no a na omo aboka omo kofa na omo aboka nti birebire ama ne ama obi a etena ne fie na eno ena Ministry of Trade and Industries and so they to just say oh wo mo ni gutafo akasa o omo di gutafo akasa ka kyerem senka omo nya botre omo no munsuo ntwen wope empanimfo gusu omo toto nioma enye so omo ada so ombeye na mwantie na motoko so kotototo mo so to mu a na just say hard drink akra and into Trade Ministry omo so womo express womo disappointment e wo guta emu me no ka say omampani akufuado wa appoint Ora Eric Nkansa PhD Eric Nkansa PhD so ono na mra meye Director General Enfama Ghana Education Service se me no ka say de Professor Opoku Amankwa onye Director General bium ai Enran so NDC amanyoko no etonsa friends emchirofo ma yekoye yekoduru ho no mo kire se womo de womo nhihye yahodo a wode agu akwan mu no eto yin anim ye ba yemfa amane ne ma Ghana fo nyina na sei enete womo kire se nyankopon ya adom a enne dadua yi enne da ya enne ya me no kase ya oma bie pono de ato ho obi biara waso wo ho ahwe na wogidi se wo ye NDC nin oma bie pono ato ho enne da ya me no kase yi se obi biara ogine hudi so ye NDC nin na of good standing no ubetumi abe file anaso ubetumi abe peke wo nomination form me kire national no international no national chairman first vice second vice and general secretary deputy general secretary organizer deputy organizer women organizer deputy women organizer communication deputy communication saa no position ni nyina ene omo kire se obi bia ogine hudi no ubetumi aba NDC wo national headquarters na abepeke wo nomination forms wo ho na oma science wa kire se best 250 constituencies weekendi wo ebeye constituency elections aya no wa hye so achimodan ede ne bekoso odan kwanta achimodan NDC abato no ebekoso odan nkwanta ebi bekoso ewo achiase constituency ebi bekoso asene manso across constituency ofuase ayirebi constituency ebrem constituency in fact achimansa block hane de abato no bi bekoso baabia ye follow ne bekoso ho nso ye de report no detailed ye de bebrel na empanisi ye boda mo ye bo free nti yen ache mo dan ha de ne de ye de ani fe be de akire enti minye fa no aba na oni se ache mo dan Okobremu Central Municipal Assembly yen assembly ni din no ache mo dan ye constituency ni din an assembly needing the Bremu Central Municipal Assembly. And any 2 days, yes, said that the young can wasem. Almost I call so more to preside in a bano. I was your mokoya and sign and ye a banche, warrior, and an abroad dear. Any pam you know could deny any pam you know, ubia nya the required number no. Ain't ene, you ever rem near the moon come Eddie Amamo. Ibedi mun komo kama Eddie Amamo. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Edeba AHENKAN933FM Enran so Captain Smart Enra wa mo kire no Enra wa pon adwuma na okofie no wa mo kire no
Wamo che no ama yesi ya nhunu baabi ade ne kɔhye ye. Akire kura no behunu sɛ ye de ne kɔ Nima police station. Me no ka say omo agyae no. Hey, adio, mane kwai. Mane kwai na wanya ni awope. Okay, ma yamfa wi mo brese de bisia kono fama wona no pay. Me pa cho say na be ko wo kire se ano pay no. Ensuo ni be munemu na ensuo ni be munemu na pa. Afi ye kwen anim no awiare betwe ne ti. Na eye den kopema nwumre nsuo beto ene nti ya no ahye ne nso de ama me yom de bai na mabɔ ne tofa no kopema nwumre ye den nsuo no ebeto awia bɛbɔ ene but nsuo nso ebegugu aya no ahye ne nso de ama me wie mo brɛse ne besi akɔ ena me de ama wo no me da si bebre afi fa o bible no fa bible no fa ana pe pen bi na tworo ni o mato ho and won't me fa bible na pepen na eya no atro ni ma bi de egu ho thank you afei yanko bible nim straight mema remfi se yeguso a yetuti a topic no yesi den look for God's blessings and not miracles o kristo ni yen suma wurade se wurade nsenkyere ni nsi we ya brabom obu okran nsenkyere ni si wia no akopene ba bia tena on to aso mpaye sisi ye na nsenkyerene ne maaye ne me no ka say ogina sorry them 24/7 obom mpaye sa no ache ya ne ti oba ya sorry ho a ayi me kire nkran de no yitimi bom mpaye sa abun so onipa de sani ache ya ne ti no de ha hwan enti obebo sa mpaye ni nyina awie na Nyankopon abie kwan e de ama no ebia na ya ware ebia na ya wo ebia na eya kwantuo ebia na ya dwuma na ope enti obeye saade na obebo mpaya enam se bible se Nyankopon ye mpaya botiefu enti abisade bia de beba nanim no obetiewu na waye na wode ama but ye mu bebre no enam se ya dwen no ya psyche ya dwen se we are following God only for ninsenkyerene okenkan bible ne se na nkrofo tudi Yesu achi bebre wo mu tudi na chi die ntino mutudi na chi omote se na Yesu yensenkyerene omote se Yesu de onene nam na ekom de wo a otumi frema na firi soro na ba na wacha ma omo no nyina di Yesu omutimi di amen no omo de omo nsa buru omo firi so enu nti no omo ye dan omo di Yesu achi enti enkrofo dom no bedi Yesu achi not because they were looking for the blessings from Jesus Christ, never. They were following him because they have heard that he can perform miracles, signs, and wonders. So we have certain group of people, and as a Christians, they are only worshiping God, so to speak, because they think, say, edru baby abraboni mo denia. Obetumi ayensenkyerene, and they think, say, wedi kan ye bida. Everybody. Said the oyema kobike no ye bi mami o but the omunim ne say eso kobike ekwan ye Nyankopon fa so ene ni nya nhyehyeye ne apam inti e bia kobike at the age of 10 Nyankopon ye say obebie nani a na no nso nkyere say me so me wo me ba at the age of 10 o say Nyankopon bie nani no eso obi are ne hyebre ne na brabo de ne na masasi so enti ye wo a Christopher bebrea. They are following God or they are worshiping God because they have heard he can perform certain signs and wonders. They are not worshiping God because they are looking for blessings from God. Never. Because say blessings na wo ped ya adwuma wo ho. Ka kire onua say adwuma wo ho. Adwuma e wo ho. Enti those people na no mo edi Yesu achi no. Enipa mpempem no no di Yesu achi no Yesu jai nsenkyerene ne ye ne pe osofo di jai nkom hye mahunu we no wa unta fe na sore no emu asase etutu members ne mma osofo asase ro de nkom hye ne tata omododo a Christopher ni nipa abasase su sesi ya no bebre na nsenkyerene nti no mu e ba sore o bebre no a nsenkyerene me pawo minyawa mi mabiemu me pawari eminya wari ami mabiem to omo mpae no a saa bebre no adane asori se hospital
Say hospital there unko to so obi a shed da kotompa atena ho no mo afebo wahu bi da. Say hospital obi se me dem akotena ho afebo gi se bia na yare na no odin yare na no odin se den kura wunni hospital ho 1 year menya sure say hospital bi bagia tum se beda ho 1 year ebi nsida enti agidifuo ne kristofo a ye fra yen ho no bebre no a ye sum nyame a ya ye nyankopon fie ho sa yare sabia me kona me nya niame hwehwa eno ano no me kona me nsan ka niame pa eno ano no edi nti nipa na di Yesu achi no bebre no a no omo ate se Yesu de ekom de wo a otumi mu aduane di ene enkrofo bebre timi monitor ayiye bi koso wa ha dan ye aduane bi apai no afre no makodi bi so obia woni motive a wodidi nyankopon achi na Bible say afei nyankopon ne ba Yesu hya ase se ensenkyerene no eno nam so twe nkrofo ebedi nachi no wo jai no bebre no a hya ase ye den ekoy yeso omo koya ama ne ka 72 people 72 no kresa eso san teye eso teye abeduru 12 no so ba ko san be deny wo mo akire yi ene ekope ba ko be kan ho enti we no kire the caliber of enkrofo enipa yensu ene yemban but omo bo madwene mu po say we will follow Christ irrespective of what erupts. Yabeko so di Yesu Kristo achi emfa ho ne nea ebe sode emfa ho ne asroche ebebo emfa ho ne nea ebesie. The ultimate goal, the ultimate eye is fixed on the blessings of God. Na Bible say womu a omunya bre no omu ne Yesu Kristo nante yete se suafo no awurade ehye womu animonyam ohyira womu na ushira won ene won asefo anopa yi se ubetia se I want to hook up with God, not just by words, mere words, but I want to hook up with God by my actions. So me, I would deny myself of certain things. Yesu Kristo kan bi kire wo mo sasa ubedi machi a e wo se wo po enema bi a wo pe. I was so put certain things to be on more your friend the pleasures of life. Sometimes, you know, you feel say when you have it, it complements the life you are living. Emma when nijiwa brabum. Oh, yes, I need a car, I need a house, those kind of mano. Aha. Ninyina ye. But so be di Yesu achia. Eni me bi a wo pe no. Uyi ni nyina akwa no wabedi ne nhyehyeye ene nanamuntu achi. You know why? Because when we are doing that, ye wani daso ne ahotoso se wa hye yen boss obi hyira yen enye yen ho a obi hyira yen ne yen asefo. Anopa yi ogidi ni men kwa sorry because what is osofo no aben. Men kwa sorry because what is say osofo ne ode ne nsa to so no obom pa ye manwa yade ni betu adwane. Ni nyina ye Yesu Kristo kra before na open the attention of the people no na eduru ba bia e wo so ye nsenkyerene, but don't let your eyes fixed on that miracle alone. Miracle ni ye na midi wachi na kom de me na untimi mama aduane ni a na die enti na wo se midi wachi I was saying to me do it because I come to me about aduane but and no shouldn't be adia. I was a Tom adwene say oh me di na chi because I come me amenya aduane adi da bi but I was saying this many to say me di na chi because me pe baabi akọ me di na chi because ono no niame hwehwe no ana baabi a me pese me kọ no owo ade bi a wo de kame de ho a ebetimi ya push me amoma kwa koduru ho no mo me di na chi because ne nsemu nhira ene be ma me aye odefo sa wo de no betu tirim na wasome urade a nsenkyerene be yodia Genesis chapter 26 yenti the Bible kan Bible me amte se ebre ninti me bobi tofa na fe yakwen anim ekom ba asase ne so Abraham mo time ekom ba asase ne so ne hu nsem bebre ye kan adaje be boyen but mame kan free the verse 2 na yenkwen anim nyame yadom o kene beto aso
Or say, and the Lord appeared unto him and said, go not down into Egypt, dwell in the land which I shall show thee. And I say, I shall tell thee of. Nyankopon pese oshira wa. Eya na won pese onipa bi eyi ye won krofo bi a obi so mo se abrabone te say so eye minyansa ne modembo we heard some people when you ask them say what to say minyansa ne modembo obi kra do timi ka to say Accra stay by plans and side man. No, it is never true. When more plans are yet they are struggling in life. A lot of them. Eye urade. Se nyanko pursue chira wa. Eya na pese obi beka se me ko nya mesumu na me wo misika dada. Nyanko pon ye nunkum twimni oyobi otwe nunkum. He is a jealous God if you don't know. He doesn't share with his glory with anyone. God doesn't share his glory with anyone. Only obi nche ni monyam. Oni obi nche na dance die. Enti so opesu oshira wa, opesu oshira from the scratch. And inti se obi bia oni Nyankopon be nante no, Nyankopon ne kasa ase wo bie wa sum bie wa dwene mu se enya se me ne nante keke, but me pesa me tene ne, me pesa me tena kwankyere, o se fa akwankyere papa ye Nyankopon ti. O se na oka kire ne se onpie, onfiri ho. Na okokyere ne baabi, Nyankopon so ye den okokyere ne baabi. Ompeso obetena wono mu wachira no na nkrofo aka se asase we de ye tena so di yie enu nti na ama na yie no but opese oyi ni firi ho na ode ne kohye bibi ase na se nhira ne ba enipa hunu sampa oye nyame na Bible say Awurade yi ne ho adi de kire Abraham na woka kire ne se onsane enko Misrim na sa Misrim honom no wonkɔnkɔtena kuro a nipa nyina se aha de yakwawe so wotena ha wunye yie no Nyankopɔn nam se wone obi anche nani munyam nti ɔse ho no wonkɔnkɔtena na Bible se ɔkɔkɔtena ho bre ni nti na Awurade ye ni yie nyame yadom ɔkyena ye be kan awie na fe ye de aka Genesis chapter 12 verse 1 to 3 no ɛho na fe akenkan hwehwe nyame nhyira enye ne nsenkyerɛne wate se wudi Nyankopɔn nsenkyerɛne achi ne gyae a wanhwe a waba mu bebu se nsenkyerɛne ti na wo sum Nyankopɔn wa me se nsenkyerɛne ni twa a wanhwe a waba mu bebu but the America channel say fix your eyes on God's blessings and not miracles and trust me o yesa na ode ne nkakra ni Nyankopɔn nhyira ne hyase se eba enya wo nko a na eba besi wo so ebe kwa kutsi wasefo eso Awurade nka wo ho na nadom enoso emfa ema wo Awurade ahum obronko so anya kese emfa ma me no mienu na o man adansedie sanse obi hyira yen ti ase se obekoso atena ne nyunu na se o je Nyankopɔn oba Nyankopɔn no nkronkron Nyankopɔn eyire so kyire so wa brabo yi mu se den Gladys Ampabin afia bim Adwoa Roberta Awurade ongum animu aseda amen ma yemfa mo messages amede ba yemfa nto aso na fe yenko sports for no ho no mo so emfa nia ekoso into the world of sports no omfa ni nyina mfa mayen enti we say your friend no Edem A Foster Ofeyi Abigail ena efia bim Yankopon enkamu nyina mo ho ena no pay Gloria Ampofu so Obuoba, good morning, please help me thank God Almighty for my life and that of my family. Greetings to my father Mr. Samuel Ampofu Owobremain Baako. Gloria Ampofu ne dia ono so dia ba no Adwoa Roberta enso so di bia ba ono so osesen. Good morning team AHENKAN Kutuku Mayor Kum Eastern Morning Voice, please azren manso twen kra mfa so be na wo so me pese mi hu ya zebo oro so di opesu hu ne na no pe no manso twen opesu hu emfa so e wo so Betrad ni ejeyin kraku
see a Thai friend or Papa J. Good morning, Obuoba Ofori Amanfo. Kindly wish the hard-working communications minister, Honorable S. Louis Kufu, a wonderful birthday for me. Greetings to Engineer Emmanuel Kufi Apoy, Regional Engineer ECG Tema. And what they made us see a kahon. Ebacho Yakoba yet the Yaka na Elbekin Kaho de Amamo. Why? Intimoko Swan Famra. Sports for Natanasi. Inti the Yakoso Hormone or Mode Bemayan. Mahu say Ministry of Youth and Sports and so enroll the communication be barbonting. As one person called Kata Nibino. Ubia submitting a report. Emfa Emra Womo Ministry Hormone. I don't know, sir. Minu hey. Almost submit to Modia and answer Senate. Yeah. And Benivo. Yamia the one answer. Senayo Yawada. Sir. Yakako. ABC Enche. Now, head of sports must submit. Vim no day. Chairman as a wing, a month from Grover down. I'm on one I got wow. That is it. Into a man from California, the idea. Debbie. And to Osika. Chairman him Ghana. And let me say, now, other aeroplane, Omodia. There be sa o say wa be kono fa won krata bra when him say ekrum highway e bedru sa emirisi ya na sa omo be kono nyese omo de wo ko free o o bet abandon ko be ko free da bi nya no kre afi omo kan wante omo sa fi omo fo bi an ko free chama o I say wunti krum ha o enti we for no omo friends sports for no do be ko free supporters no sports presenters no presenters ni de e bi be ko omo ready no mo favor aban nanimu no omo dom timi nya kwan ko na mo de mu ni favor o da bi en bobo ehun se pese ko ya bobo ehun de anka nya de ba ko dan na ano de betimi asisi bia la kwa me yebo a wa ka no ho bi me bia kwa me yebo ase okay me a me fa ba ko ho ka ko sana bia betimi asi ofia ba mo amovim wo fom o da bi vim ni form ba o chama ase wuti krumu a da bi movim wo fom ada na vim wo fom se o kontu de to ase o ko de bia me fa kata yi ho asema ba ya na manu yi mani nyi manu yi ho sana wani nyo sana mu ya mu yi ya no ya na mani bejo sana ya mu yi kata kwantu no anu yi no ya na mani nyi ho asa mu ni vim anya vim me tiana me se makoka so na se me fa me we ya metimi ko metimi decide say ye wie so makoka so ye wie metimi akọ nti aka one day kona world cup na start o ba kwa obetimi akọ ya ko so ayi na eti say afcon ye wa hanum ti ebetimi asai wa so ye wa hanum a say yem fa no despite media omo anya de obetimi aka so dom krata akọ wi omo pitupra nti ze bia en gave ya mfa krata akọ ma sports ministry na e bia na nsencheni bi asi kwa me ebu agiga ba say one fan krata na nko ha eden ya opese okwa obetimi akọ yes na no senka u call through ministry no anka senka u protection ye very solid ba fani say bia yen be kwa yen ekọ ewe yen station din mu nti bia yen be gi accreditation dey free ministry no ha straight ni a and I make say nti e ba sana ministry no so be bo wo ho ban ana yen Obuoba ma yen kan cho mo say enye ne hu yin ni bo fruit ni do kon bo aiden scan me hono mo fantite so oh na say no de bo fruit ni do kon bo no de eden ya na be ko so ba bo no so ye be bo say ska hono ye de bo sabra na yen fan shem ni fantite so o do wa habi sika be pie mu no enti me ba o yes Ghana ayeden enti me ma obi an commentary no say anya commentary say commentary say stations in be be ko say o kan me ka yo say ye cry even say be ko a ye be on our own expenses ne be ko enti nga mo person ka media houses ni obi an fa ni sika na enko so o ya strong na ko no da bi if you na ka say kwa ye ko no sika ne ko Debi but akwantu we ni nye debi o e dey enti na wo som Ghana chairman Ghana me ba o he regions ni nyina regions ni nyina senka almost sponsor 2 in some trouble for sports for no e do ma kokra nka problem bi ani ho ma ka wa hada say ensem chro ni o ya dwuma de mo man eti senka omo tua wo ho card wa ko school se ne be ya dia wo ye no be ye ni yi a nka boni bi akwa boni bi anim but ye krum ade chema ye nya ni sa ye betimi aye aban bia woni nso ntwefo no mo ye dwuma aban bia woni nso ntwefo no mo ye dwuma ya wo so pe aban ni ne be chema wo ye san so a se bia fan se bia do ho akodon MPP na MPP free so a obey mobo
nti tem bia no nti hwe o de yemfa despite media yemfa o de ho ko join a party bi now mum kokoje party ni si wisre so any obey mobo. Do you know the number of people they know how to play their cards? They are still in the system. Okay. NDC bar or NDC ni MPP bar or MPP ni. But who the see wisre so? Now we join home na dia Asabeto and you can see it too. Even government na nkwampo am say FIFA na regulations na so ka ho won say enye journalist nkwa na eko omafa other association members bi am so be kan ho mako from there no at least say supporters kakra kwa you nim say e ba na say eko sack tournament ye the supporters journalists eko to reports e bi eko in the name of the AV e bi so in the name of Aban e bi so na last was it last 4 years and the no mko ya omde party for ko ya yeso omyensem chirofo a ebi kura brofo kura ne umintimi nkan ene 2014 the ntama Ghana ko ya dabi the ma omu yi minipa yi pious enam hajide ne mo mu yi ni free no ho no na no ye de he Olympics games ni Olympic games no Australia de no ene omde nkofo ko in the name of nsem chirofo sir ye register am as nsem chirofo mo ko ne bi so mo say no se na was nkomode mobile phone mo no ye commentary ne he ba bi on be yafa na mi say omukọ interview no na bi so am say say also ye nsem training na Ghana for say na disciplines ekoso omo ye say no mkwako participate and no question crowd the heading na otifo also ye nsem training ya che no woman phone was come on comment call station ho ne ha so hu eti chama wake up no sa na besi normally omo tako no so no omo nche dan konko e comment on say some petty reports any interviews we are now push the bafi now push the bafi but say beko ya ha senior beko ho abate beko we ya mama kai abate ro ono links obetimi akọ we ya mama kai 2010 AHENKAN933FM o say o ha no mo send message so wenya we say visa bibia e kan so o mo South Africa 2010 yeah okay so no sa abre no ye active politics into o say o wa pe no ka chom say da bi ono no South Africa no mo ko ontimi nko bọ ne nsem ontimi nko hye jama nti be ya mo mpe obi a eno de ayi of friends saying enwa wa ho e wa manyosem ho nti eno de into o say o ye pe no so e be ya mo mfe mo ankofo mbetimi akọ hye jama nti o say ende ye o so mfa ne yere no mfo obi onim ni nkan no mfo mo nko hye jama o so mko omo no behind hotel omo na aduane ni bibiam ekakeke say no nti na nka go through ministry no a eya na o ye secured because we go through ministry no a okay aside ministry no so no agency or the wo kono so ka ho eno so ka ho but we go through ministry no a obambo ehye omonsa ena omo handle over e de ma Ghana embassy na e wo sa country no so no se no na ma into omo so bo ho ban 24/7 kwamenya na ma ezekasi am ko Egypt o se ya ba de ne aba no ye bedi bi ni akọ no some this kind of supporters no yeah me can say we go through ministry no you have the state protection. I'm sure say any individual be able to come from Ghana oko dan the embassy wo ye ebia crew na wo koso no okay nti wo individual na wa akoda ho adi a kire wo okay nti ebia kwa me yebo a eye nsenkyerene a ebia bibi betimi esi okata tinebia e de mfa ayi mon komra adoro beta na use emi de ba o ose ma so twe no e de mfa so de na e de ba lo agudi ewusem yemfa nto adwuma de no sem fa ma medina de Joshua kwabene jeni mabone poku arewa ha afe Yosef Ejui etaichi Sansona Raymond Ashete Rat enso eboa na afe Ben Mauli enso eboa na afe nsem no ye de abijao ene anope ye ndi kan fa seda ema Jubilee Hospital me pa cho so ho dodo na ope bi age ayare sayeya eno ene Jubilee Hospital ebia wakoma ena eyo ya wakoma ensheda emboye be piemu ya kache na doctor senjina so 24/7 ehwe na sa yarewa no so no entimi entunyira afe bia wo no ba opeso beda private room na fe mpanefo gina so ehwe oye ya na ese no so no uba obetimi enya ne kama na bibia so akoye ed amount afe bia lab na pese wo ye opeso check o blood group anase ne busua no na ese blood type amo join dia bipimo ya laboratory konme na entimi embo na bibia so enkofa emfa amount afe doctor acho edura mo se konakoto na fasa ho yare a yo pharmacy kesi a edura o pato bia no obenya bi no wato afe antenatal care ani postnatal care ho
edema ema mafafuro na fe ema no mawewie no media ya me busy on postnatal care no so nya ne sakora no wu ni wi a so check ni weight so check aduane obedi nsu obedi betimi aboa na pomuden no enso etimi akonkan oba na se betimi aboa afa bia wo ne surgery bi na person na so operation na person wo ya you theater kesi wo ma ye betimi ede aboa e bia wo no wafafuro o person ne ye midwives o mo hwe yie ekrakra confirm time ne ne omre beso na so afa ho afa oba be piem yakache ebia pese utwa scan oye oba wafafuro o pese ohwe sakra no krampo no se eni oye oba oye bema odayi ana se ondayi prostate na ajew aboso a bacho be piem na afei yemfa ultrasound afei ECG scan no emfa ye ho adwuma na bibia nso enko fine emfa ema afei wani na etetewa be piem se sefata se ne ma hwehwenu na osha ede bema sefata se ma drums na onom na se etera nso a ede bema efieda no pa bia no ncheche akoso edma diabetes na hypertension for no induane amundi indru amona fensu amono betimi aboa masayar wano so no atimi atuayira se oba akache na sene ekom dewa tumda yo canteen kese a aduane a opa to bia no bunya bi no ato na okita insurance so dia se private sene no se government dia no ode ba ye beje na fi ya hwe yi o hwe chia kwan a odan aboabo amantra bridge ne so na saboabo road ya so honom na obehu ye fe number yi na fi nkoma ka we change na no ni mpanifo endi number na 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645. Adru hobiem Golden City Pub nyamiarama 29th Saturday bay na watwe Empire Bedwa Brabishia Keche Alegbin to be Masa Yakotwe nya boom yakopapi ewo ho oba boys na momfa mu baby girls na mra mon dress kama ezanze nema bebre ene besi o Golden City Pub ya hu bida ya tog no bia be yo mode ko sabre de Adru Keche na Keche de yakwa e all black en se di ko di ahima nya asem ketwa ye be start anwumle no nso pepepe ye boma kozita made be chen afi ade be chen kwa na baby na class to betimi ada ho ti Golden City Pub nyame adoma se 29th ene eba so Akim State University ekire ho a obekona ye se Golden City Pub ebo ho wo ye program bia betimi akọ no akọdwodwo ho ti Golden City Pub nyame adoma 29th ye ne Keche ene ekohwe abom yanshen sem na se FMF Germany fe enkopiemu o DFP Pokal Cup no enre adia games le bi eba so na say na results na koye he Freiburg Ketna fie echibobo kwande ni St Pauli boneka ni mienu ama St Pauli enso etikanu ba Hannover etnasma Dortmund twane kani mienu a na se Hannover omontimi ante afi Paderborn enso etna fi o shekani miensa bi ti Aveda Bremen for no mutimi etikanu mienu afi bobo kwande ede Sandhausen enso etna se shekani miensa editi Karlsruhe esifo no mutimi etikanu mienu Osbeck etna se ama Bayern Munich ebone kanu enum ama Osbeck etimi etikanu mienu inti Bayer akwalify ekonenim afi Regensburg enso etna se Fortuna Düsseldorf ebonekani miensa ema Regensburg for no omonso omantimi ante afi Stuttgart etnase o shekani ensia editia Armenia Belfort for no omantimi enyanubi na afi Union Berlin enso achi Hedingham ebo mekani mienu a Hedingham enso entimi ante Yankokopa Italia enwa games ni bi ekoso Udinese Calcio etna ho ema Monza ebe bonekani miensa Udinese Calcio etikanu mieno afi Parma enso timichi Bari ebonekani ba kwa Bari etimi afabo Antwerp Spezia Casio etimeche Brescia ebone kana miensa ema Brescia etimi afabo Antwerp we Copa Italia na games e course no afa English Premier League the midweek match day 11 etwa so na ehase renu chema Monday no ne no ehase na say na results na koye from Tuesday Brighton and Hove Albion and Nottingham Forest that game no obia intimi anfa goal Anthony Country Manchester United and no boy name Crystal Palace edikan boy echi Wolves bone kanu mienu a Wolves for no omutimete kanu bako Adama Traore eya brantia onya go no edema Wolves afi Manchester United enso etna fi on Tottenham Hotspur game no ekoyandi 2-0 in favor of Manchester United Fred na fa brantia and Bruno Fernandes enya goals no enso edema Manchester United afi Arsenal Man City game ne postpone ye ide mun sem no eba Bournemouth etna se ama Southampton ebo ne kanu bako Bournemouth so entimi anti Brentford and Chelsea go bia entimi
entimi MPM afe Liverpool Darwin Nunes enya goal edema Liverpool eno boy ma Liverpool edin kun mekanim baako a West Ham omantimi ante afe Newcastle enso atansechi Everton ebo mekanim baako a Everton enso entimi ante ene 2 games na eba so 6:30 Fulham na fie oni bobo kuandin ade Aston Villa eboni Craven's Cottage afoko pimo King Power Stadium so a Leicester betna se na for ni Leeds United enso ede aboni yen call the Spanish La Liga matches no say ene koye national Sevilla bobo kono eton sade fre Valencia obi a hyenyon kono ka bako ede say Cavani ene take no ede ma Valencia bobo kono afi team a yefon HS Celta Vigo enso etna ho ema Atletico Bilbao ene ne bekoti obi a hyenyon kono ka mienu South Atletico Madrid eton sa ede fre Rayo Vallecano game ni bewe no obi a hyenyon kono ka bako enso ewo ho no mo na nura na yese nema ankoye emra Rebalo le bobo kono enso timiche Celta Vigo ebono ekano 9 Celta Vigo etikanom enso bako sanso na enura etna ho ema Madrid ekobon ekano yensan entimi afa ball antotrem Karim Mustafa Benzema Marco Asensio mu ni anso titimi totontra no ede ma Madrid bobo kono enso ewo ho no mo sanso na Real Sociedad etimiche Drusu Babani team ayefan Real Mallorca ebon ekano bako a na yese Real Mallorca entimi antikano nyame adme na games no se ne beko Maria Ebetosa eda fe Ginora no mo de ayantam so Osasuna etonsa eda fe Espanyol no mo edia bom uragu ewa kam no anya asem keto Barcelona etonsa eda fe Yellow Submarine Villarreal na fe am de ayantam so afe yanko piemu Arsenal kachi unim se enra na ke se Arsenal ni Man City edi abon na so sa game no entimi ambaso ni nya ne se na se Thursday 15th September na ke se Arsenal ni PSV Eindhoven edi aboni and the UEFA Europa League no na so na ohima na awu nti sa game no entimi antwa so na enanwumre yi na sa game no eba so nti enra game na se Arsenal ni Man City ewon penifo chema so mtimi postpone sa game no na Arsenal timi nya time na prepare for PSV Eindhoven na sa game no so timi ba so ene enwumre yanko South Korea ni ani komo onu se FIFA World Cup no omni Ghana ene wo group home omni Ghana Uruguay na Portugal ena je se wo group ma enya sem ketwa nom head coach Papa Fano Paul Bento edi nsembia tudwa o si nyame ade mo chena ena ode na je se ni provisional squad no ode ba bonten afi ode provisional squad no eba bonten a afi on the 12th November ode ni final squad no 26 man squad no ede beba na Papa Fano Paulo Bento aka kire Gianni Infantino ona FIFA president aka kire no se 14th November ena South Korea for no ebe touch down e Qatar into omo dia to FIFA nim so omo the South Korea for no omo ntwen on the 14th November no ena omo do betu kwan e the free South Korea krom ho afi abepiem Qatar na afi omo abesiesi omo ho e the trend the Blasters of Ghana afi Uruguay any Portugal we enkoma e free Papa for no Paul Bento coach e the South Korea no e tuja yegusu ejina Arsenal bobo konu na unim se Arsenal ye start Premier League na se omanya good results pa 27 points na omo enya no chema omo former player papa ni din Jimmy Peanut wakasa oso no de se na Arsenal dan na no omo ya no omo start Premier League na omo starting ye na so bedu bebi na ko boakem oso no de ogidie se ni team na se ni former team abodai na se by December team ni be collapse on team ni no on maintain sa na se performance na team fanji EPL no fam ensini na so o se by December ekode Arsenal team no na so mun team form team pa enfam fra team no e be collapse we ensema na se former Arsenal player Jimmy Peanut and so edatuja afa yanko Chelsea ni ani komo Graham Potter Chelsea manager on say Chelsea transfer no omura mu Juventus ekofa Brantford Denis Zakaria edibai na Brantford Denis Zakaria buy no asa ni money bono enseda enkonkan na papa for Graham Potter senche obe make decision na resa Brantford no nyame adma January no obema na sanko enso ewo Juventus no sanko enso ward oba Chelsea no enema enkoye yegusu Chelsea ni ani komo eno mu kopie mu Brentford omni papa for Thomas Frank ni team for Brentford ede kwahihye so game anase go bia enso entimi antotrem na papa for Graham Potter se support no Chelsea fans no enfemo no esanse no ne lineup odi ru game no na nye Abrante fan Raheem Sterling wa mana start game no Pierre-Emerick Aubameyang wa mana start game no enka ho ena ma Chelsea enso entimi antoaso enwini game no into on your Chelsea fans na Chelsea support no wa mo so entimi femo na enkoma free papa for Graham Potter ene yedi musam no yedi amamo yedi boxing ebetwa to amane ensemu ni mo na odoni chema Deontay Wilder papa ina se oban boxing padi a onimbo na odoni chema na se heavyweight one no ona papa no edi ni juma na ose ne no openkofo bi ni omo akon na wandi na kaka mu a ose ohun sa Branti and Andy Ruiz Jr.
abrante ne se nimbo ne body e kon campaign into the final WBC eliminator no oni abrante ne be oni ne kun wi a ansa ne wasiki for Tyson Fury the Gypsy King na ne nso akobata edi honom na do ni chema abrante andin ade Louis Ortiz enso ne Deontay Wilder akonda sans no ne Andy Ruiz Jr. enso akonda o se sa bout na eba so no de the bronze bumper Deontay Wilder say ne no ochi Mexican boxer ne din ade Andy Ruiz Jr. dia obekunu all ring ne mo we ensema na say Louis Ortiz enso ade atudwa edi mo so nsem ne de eja afa Tyson Fury so no reporter eba ne say ene oba na se ne fighter na so ne Derek Chisora enso ewo no ene ne no sa bout no na se mpanifo announce na se omo announce dia report en second say sa bout meba so o Tottenham Hotspur mu stadium honom na do nchema 3rd December na sa bout no eba so after say Anthony Joshua na afa Alexander Usyk omo ene no bout na ene no Anjantum no 3rd December na Tyson Fury na fa Brandon Derek Chisora bout no ebetimi a happen afa ebe fie dia yan share fie senam say yan share see free the Black Meteors of Ghana ni ani komo no wura mu e Africa under 23 Cup of Nations no eba betodwa na Ghana your opponent ye ne babeo e Mozambique na me no kase ne na coach Ibrahim Tanko ene ne nkwala no etu Africa Ghana na fe omawura mu e Mozambique na fe nyame adama Sunday big game no etimi abaso na Dream Service abranti anu si akanema Dream Service yese wura mu Portugal Royal Avio abranti fa no Philemon Bafo ono so etimi attach down e Ghana ono so ebeka squad no ho na fe na no pay team ne boma ketem e the free Ghana na fe omawura mu e Mozambique na fe Sunday big game no enso etimi abaso yanko Daniel Kofi kire onum se dano Sunday big game timi koso emra Freiburg eto Bayern ema Bayern etimi chi Freiburg ebone kanunum amama etimi atikana abranti fa no Daniel Kofi kire ekoprai nyame de abrante no ni hu atimi atona wasamba back ebesi akan edema Freiburg boboko no George Mfege kumasi asante kotoko winga no wonu su koprai na no escato no abrante no enso atimi start trainer nyame aduma se league no start ya George Mfege ebobo games ne bi edema Fantabulous kumasi asante kotoko yegusu ejina World Cup mu na enra idika boss edima World Cup case na start unim se beko World Cup players ahudu obi ya na aman no omani do mo so no ubon se beko anim no na afi omo epra na players enum de confirm say World Cup eba so omo ntimi enjemu nsia kan fa mo man abrantian dindi kan no N'Golo Kante usi academy France report eba sa abrantian epra na obespend 4 months nso no beso no na World Cup on yabowie enti N'Golo Kante ontimi enka France national team ne ho sans na Diogo Jota enso ebo ni game de ma Portugal omo ne Ghana ebebo report eba sa abrantian no na se Liverpool and Man City na se na wotwe wie ye na etwe mu no ya de abrante no na se game boss no Diogo Jota apply intenya de abrante no so no na se Portugal national team no obeka ho uyo no furu no ma Jorginho Wijnaldum enso se academy Holland national team no ono so no na se ni pura no on si 2023 na no beto ntene no aye ne no abrante andin ade Jorginho Wijnaldum no ontime enka Holland national team no ho afi Pedro Neto enso bon game de ma Portugal Pedro Neto ono so report e bansa abrante April into Portugal team no onka ho na afi Ronald Araujo ono so report bansa ono so si academy Uruguay ono so beba next year into next Uruguay squad omoni be shia Ghana World Cup no no Ronald Araujo si academy Barca no ontimi engemu embo game from Uruguay national team no yeguso edin samno eba yenko piemu e den Continental Club Masters asiedu ketekenanam phobia ne ekodi komo se de ayo confirm abrantia ofri Serbia his anayes abrantia ye fun Slako Matic no is also folk a confirm no 2 years and no dia mano in this also folk manya coach Slako Matic ono ebe bodwuma as a head coach David Oklo ebe assistant coach intenem and penifo we ebe show madwuma se as a head coach Adama House folk boboko no na yeguso yenko Yusuf Mubarak kumasi asante kotoko ono nso opra ye no a uwura mu adako jachi a full scale training Yusuf Mubarak so start training Adama kumasi asante kotoko unu se best power Ghana Premier League yeboy injunction edaso na no na samate so mon transfer nyame adome ne amotonsa e dia friends makotoko no mo de friendly match bako e dia hihye so se na dachi bia se injunction free so a samates ebetimi aprepom ho no ma hwesa afie best power Ghana Premier League no onso betimi agea anaso mutimi nye no emrani krabia ene bechere JJ Okocha ex Nigeria superstar na papa no so akasa o se Africa 5 nations omkodi na Africa nemu World Cup na aseno ohun se World Cup eba Sweden ya dia sa aman no ye bebre yie pa na so kopiema o se Asia North America ni Europe na se omo ye stronger team
team Omar advance of football na Africa baby ete no eno an ete o se Senegal, Morocco, Tunisia, Cameroon ne Ghana e be difficult amaye say near quarter final gens no e betimi e break him unu se quarter final no 1990 Cameroon e duru ho Senegal so do 2022 Ghana yan so do 2020 o se e be den sa fie e betimi a progress e de akwanim no no de se oyi two teams so betimi akomanim o mu free Africa dia o se Senegal ni Morocco o so mo no strong side World Cup eba so yi ye mu betimi akomanim na Tunisia Ghana ne Cameroon de ye be stepping stone ye be shaping boys e de ma ye group a ye wo mu no we ensema JJ Okocha enso e de atuga Yanko Ashanti Gold any GFN sense samano Bet Power Ghana Premier League boy Dr. Kwaku Frimpong said there be on my to aso more esanse kwan ya F4 no afaso echinchim ni sano oni de otiasia enyeye into dawa samano ekodan just a human right court na Dr. Kwaku Frimpong ekoye case mienu and editia GFA the edikan no aye contempt na mo se the edikan the kan serve F4 no emwa and omko Bet Power Ghana Premier League no eno your first case afa second the injunction eto so na no GFA any Ashanti Gold ekopie mo court ni nia no aye first case no na se no ye tese contempt no na court ekotrance no sent to contempt no e de akwhye nyame adoma 25th October and tese court no e de asem na akwhye enen so san court enen na FA any Ashanti Gold na se injunction dia no kwakwakan na no ne lawyer Edward Sam enso edi komo elam se lawyer na Ashanti Gold kra no cases ahoro sen na mo yetia FA no yekotia ensema ye fa no lawyer Edward Grab no edi to yanim. There were two separate cases. Bakuye injunction there no on one side, contempt no so ye another one on another side. And see, nina a separate course of action. And the supplementary no, in the court no other is saying file other one no injunction you are so required. And tell me a different, but I had the do in terms of filing any supplementary. Like supplementary, all the more facts, but ABR in the earlier one show. No account. So no other case. I don't know say this time there another judge. Injunction so another judge and see nina is separate and yet the same. And sema eba na isa no di ntenra and omo kodi asem no na isa contempt no and na court etu ahye da ntene and omo sa ko yese injunction no enso ho semba ko sise ne ebuzan sentisa ben and asem mo be career Bet Power Ghana Premier League no ye bebo Nina judge no so any lawyers any partners so usually the over court is when you to say because anything can happen in court a procedure usually maybe a public no monthly procedure na say ente ya na ebia mo pentem na ebia mo nka so mo wa mo adwen ba nipa adwene nyemra no ye different from senior nipa adwene ente nina mu lawyers no parties no any court na nkasa senior mbe ye omo ade be che say case no be court so intent ana enkoso. Send me colleague it's not anything that you can easily predict. Say 1 week, 2 weeks, 3 weeks, and apart from that, no. So the injunction decide no case nankasa wasi whichever the court will decide no. The main case nankasa so honum it's a court near the end trial and no so take some time to do and say in whichever way the court will come into conclusion and no end matter nankasa wasi no so then as a court in the assembly. Assembly na yesa Ashanti Gold for lawyer kwabena assembly de munyumani league ne de embo Young fancy na fe Obuoba Ofori show no into asumidi de Joshua kwabena jenim opti obrempon poku ware kan fe abranti and the USA Nigeria boy National Raymond Ashete Rat ne Ben Mauli yumu yamranti omutime bo na nsem ne di ebeja ya start so ne mum chakese enkofa Mr. Akwasi Nyakon oye adwuma edema sad bi mura banga Chiasi branch chairman chakese enconfirm afei Mr. Ebenezer and I say Emmanuel Ejekum also owo ofie tonton I'm say ndiafo no your chairman nchakese enconfirm Mr. Ebenezer enso badminton for chairman hanum nchakese enconfirm munyina na Hackman munyina nchakese enconfirm ye dey captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo at the match show eto aso captain over to you. Serve
Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Radio Papa. Abosik. Thank you. Enam am Wakana. It is Sikaso, or may you hear my Enam a memoir enquiety. A company. Sikadroya, Papa Muya, Asafua Kwapuasia, Azajania Kesia, Apoboni Sikanibreya, Diamibu Boswanina, Musia in a Fuapana, Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. The Niama Wayana, Adam Puncho, and the Benny Passage. And here at Duadan Yamea, Naya Pop, Sia Cotua Banua, Yanya Botre, Mua, Sabio, Mwadi Damono, Yanya Bring at the Mamu, now also Enya Botre, Sabaya Bedu, so. Oh, quack! Maakye cry. Ah, pardon me, Manu from Basa. I said that. And the Azan, the Amobako, Baba, Romobaba, Waboniti, Munu, having what dear Lala, may say. Lala, Boniti, having what dear Lala. Rebato my emphasis and custom for my Jumedi Agusu Tiani at reading some matching of Remy Obuoba Ofori Amanfo. Ye call into the world of sports near Echo update.
ɛno na Joshua Kwabena Ejeni ɔne ne mmeranteɛ no de brɛ wɔn yɛtoa so yafa afiri ha yɛbɛtoa so de ama kama paa yɛde de aka nyinaa de bɛtoatoa so de ama wo da chinti ahweye nsɛm de wo bɔnkrataa mobɔ so big interviews yɛde ne nyinaa de bɛbrɛ afei wi ade ama akwan no aba mu bi Radio Papa. Thank you. Yamfa wada chinti fantoa so mfa ma o ene ne ye de nam tie yes say don't stop doing good because of bad experiences. Don't stop doing good because of bad experiences. We no eye brofo kasa ye de beba yankasa ye die mu. Enti you say don't stop doing good because of bad experiences. Obi say nia obi aye me ma ye obi papa nu me ho. Enti nya de me ye papa biem madam menye saa. Ebia na wo wadwuma wo ba asase su Nyankopon se bra be ye ne se wo be ye nkrofo adoye. Obi tumi ka se onye papa a otena ase entena. Ono nso so na pam woni ni Nyankopon wo no. Se wo se wo bedidi nipa kan echi. Wo se wo bedidi nipa ye echi. Se wo se wo bedidi nipa bi no mo boni ayefo a wo mo ye. Wo ye omo papa na omo anu wo ho. Wo ye ne papa na o mana gye wo nsem. Se wo se wo bedi saafo no echi a medofo wanhwe ya obesi wo nhira no kwan ye wo enipa ne bi wo hono mo a through se o give no through your arms giving no na Nyankopon hira wo ye wo nipa bi wo no mo a gisa wo ma ansa na nyame hira wo he wo be bobra no aye bia but se wo koma enkurafo aduane enyanka wo ko fure kurafo ntoma wo ye nipa adoye no e Nyankopon de be hira wo. Enti wo sa nipa no ubetimi atena so dem aye he abompa ye wo wiase nyina enya de ayedie wo nsa beka wo de ne se obeye nkrofo adoye na wurade hira wo ade wura fi ena no Bible nim na maame bi ye friend Dorcas no so ye nyame nipa pa o ai ye ka sofo a Dorcas nso no ka ho bi Dorcas dia woye ne se no wono de wonfa Bible no kan kire nipa se sachira wadwen o sachira da bi Dorcas ne wonye saa Dorcas dia no woye ne se no woye adoye he Dorcas adoye no woye no na nkrofu twa na no papa ebi so woye oba akoko ni so ni suban ye pa wa ya adoye ya no ni suban ye pa senka saa bi nka wosen ko wo kunu osen ko wo mma he Dorcas ye kan sam kire no but Dorcas amana ba mu ammu Dorcas ko so aya adoye enu na nam su bia menne ye ka Dorcas ho asem no adoye menya ye da enya adoye ni nyina na wo ya enipa eni beso ada wase he ye onipa ni bo no ma de opa kokum na ntwie fa ni nyina ye nkwan manini owia obesan yuboni aye nti wo se wonya papa biem da bi se ne Yesu si wo di akira nko wo ma wiase ko da biem o because wese waba amye birimu ni birim tro sei akum no na yet ose obesan ba biem na ba wo ba no oba be fa ahotewfo de won akọ oyobi anka ade a ye frɛ na asase so nko wansi so da because ade a wo ba so ye de ye no anopa dia me ka chew ne se wo dachi enti se na be ya wo dachi be si yie se na de ebe ya wo dachi be wie wie ebe ye fenti enyai papa ye da because wo ye papa ema ye bowudim bone ti wu jai na me mfa we nka ho na me mfa nsi okay nkan Bible a ade ba akọ ema nipa di yie ene se obeya doye obeye papa obeyi sikaduro ba akọ wo Bible mu no enti mu amu pe sikaduro dia yeyie mu amu pe se mu yeyie sikaduro a me kire wo nyina no pay ne se okay nkan Bible say give and it shall be given unto you ma wo de be ma mo adoye enyaye because dia ubia ye wo a ehye wonti enei yera despite
opani timi ka say momra na yentwetwe moja mfa nkonko boa yemfa nko Ghana Blood Bank na daakye a eni akirikyiri mimi metumi akoho nso betumi akoho mikoduru ho ne yesi ye pe moja na sabre kro no mu no mini moja ni bia eno won se ye koyen Blood Bank ni makofa moja de yaba hwe nsem ankrofo kan ye enkrofo kwa so odi otwe moja no odi koye na de he enipa ye no mo bobra wasase iso no so so beduo machi a ade aye friend papa wonye bi da obi kokoye papa bi ma obi okoji akaginamu se minwie ne ho akire no ye twetwe no hame intimi ginamu di ama no mommo ne bosia ababa wa ne nsa kan sika no ana hane otwen ma minu a wadwane ene ababa yasem kese da ho a ye twetwe eni nti wakantam wadinsie aka soro ne asase se wo ade efre ne papa wonye bi da minia mame papa menkasa koso ane ye na mom o ya na ade wadwen ato ho de wo ye yenya ma ne mire bi no ye nsan nko asase anasa anamon wa wo fa so a wo tehwe ye no o se fa ho biemu a wo nante yie anopai wo da chinti de me ka kire wo enya papa ye because obi edi wawu wo ye papa mu obi yi uboni aye eni nti waba mu ye bu awurade asan soma yen aba wo nchen biemu osemi nka nkire wo se ye wo papa ye so ene obefa ede ahira wo eni nti mu waba mu obonefo no ne ho den odimisa doye na wo ye no nyame befa so ahira wo eni nti oba be ye ne bi no waba mu abu no wadi hia but anopai awurade apa ne so ntoma koso ane ye papa bia wo be ye no so bo ho mpa ye na hwɛ sɛ awurade obegu wani mu ase a ongu wani mu ase obekoso aka ho eyire so kyere so sɛden awurade nke ho Money to we having no dear. Meba cho mama mfa ahweyi nsem ene Dr. Kwesi Bani ediba yemfa mawo. O say suspect everything including people and places. Suspect everything including people and places. Wo ho no we se omo wani da ho awoso o ti ase se bibia betimi adi ubone nti yese yewura ha ne ato ya punum twire ta brante ye no won tum se ana na mebu ya afu no ubura mu atum because edi pa bone fo adoso e wo mu se before we ba studio ha no we be go through processes bebre but one way ya onipa ne betia si wa no obi akura ni ho obi wo okra mpo a fo se bia oba wo show so on de onim wote ha no na kwe obi nim ye bi ntia branch ye si yewura bi atum suspect everything obi a suspect obi a bambo de enye minimum no hwe ne wonim no kra ne ye besoma na ma be di wawu ade wura fi ne na Yesu nim no Judas Iscariot ono be di ni bone oba ekrosan fe na no so fe na funu ho so dia every case be case the chere say we na me pese muku no because no mani mu sese Yesu no oni na suafo no yese no mo sese pa no ka kire mo se ne me ko fe no afunu ho no ono e na me ton no amamo it is suspect everything obi abetimi adi wawu etimi se mo dem atwire ma tum if the PM wo fie bia matoto punu nim oh yes enye se misuro bi but empania kan asem empanimfo abube bi ato ho se yese enwa a ohwe ne ho so yie no ona wonyini be dane de en otope enwa no mo dɔso na ne oyɛ mpanin nsɛm ahwiresi ha no ye betam wa mo akɔda ayi ma anti adwoa nkwan mu anti adwoa do be yɛ nkwan tententem enwa a wo mperwa no ahwiresi ya twire no ahwiresi ha
anti adwa do be ye nkwan odo be babunabunu bi ama ye mbehye but se wo hwe wo hu su yi a utumi nyini bedane otope ena hwe yi nsema me de bre wo no tie me nkyire mu nkwa kyire bia biem suspect everything bibia suspect erade nke ye ho a me da se de bon krata mo so ne de to aso de amamu Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkai 93.3 FM. Ain't you Gladys and Pabby say good morning, bro? I'm into all the things you're saying. Amen. Ni ama. And so are hey and live. Efia Bim. I say good morning, di Kotoku Mayor. May that see be brave, Efia. Ediana ba ochre and so I join here Ediana ba yeda say anyway say yeah boy ya na me mpese me kasa me pese ye tie emu nsem no ohu eni na me boss anwum bia na ya na kasa ne mbam pese o tie emu nsem no obi ade ewom ono also ye muslim ono also gu nsa ono also ye hwan obi ade ewom na akufo ado de ewom me am ti ha mi de ewom omampani na da ma ha ma ne de ewom ye de Ghana hye wo nsa na omani mu aye dene ye papa na ye pesen ka wo kan we de kyekere nsam kyere yen na otimi tufu efu no tu se bum na de amayen na asembe na pese yen kwala ye ka unyina obi abebusu atanyo yesi koye wose unya obotre ntwen say bre ne beso ne mekoya ene ekokoye na wakasa na de akire yen enkrofo so ma to aba ma obum 2020 abatwe kwa aberefo so mo to aba ne bum wo mo kwan asei wo mo susu dwetire o mo aka ni pain say wa anya o betuatia o mo tutia me mfa me ho me nya me say betuatia me de say me de anya mfa me ho na abatwe ne so obi nso nsa say abi all these things are working can open atemu wo ho ma yen yo eye won so na ebre bi ani chiri obeka kire Ghana for say to me no nyamu ho na wo na me se me pese mo de family na me de ye adwuma papa bi ma mo yes na me ba be srabo me koso ase
aha to be the one wo afi ye one ye kire wo say nana yan na to be ni wa yen ho nea wo ye yi ye ni nye ho nana ka kire yen say yesi ye ni nye ho ne ye beto abetia no a nyo na ye beso ye nsa aka kire say kokotuma MPP ana kokotuma obeto ma NDC ye say fa me ho nana do dan kwa asem wo ka kire Ghana fo no ebi abeka se ye kan sema hye nanum ye hwese be fa ne yentie dabi ayi check mame yentie no ha dabi yebetie check mame e fa fatum yebetie yesantie obepa ye chew so ye na tumi ni wo ye ho ne yentie no so kakra na mama no esra Ghana fo mame mampanye ko na no entrance I mean just on this land there I will Ghana fo kasai na mame won say e mampanye no kana mi ke bia mamu mu aye wo on say that tias to me no nyamu ho na wo I'm a semi percent with the family. I'm a year and my papa be mamma. Yes, sir, I'm about the summer. Yes, sir, I'm about the summer. That was so na yana meta hwe ade bi obeto say and few hours later need to be my own. Oh, there be. You better check what I beba. I will see it me back. Empty for mama chain. I do so. Go for God, yeah. Yami adum na so en. Yami adum. Sir. Me hwese beba wa ha. Ha de e den beba. Nti ye besan afa ne biom. Na fe ye beti a few hours later. Ni see here. E wa ha. Nti na ni nyina ne se ye koto aba. Omampani Akufo-Addo ba Ghana fo nchen. Ensem bi okan ye nie. Mampani semene na mama no esra Ghana fo. Mame mampani ko na no entrance. I mean just on this land there I will Ghana fo. Kasai na mame won say e mampani no kana mi ke bia mamu mu aye wo on say that tias to me no nyamu ho na wo I'm a semi percent with the family. I'm a year and my papa be mamma. Yes, sir, I'm about the summer. Yes, sir, I'm about the summer. That was so and few hours later, a few years and so they are. Have been performing like this. And if they are performing like this, what is the reason why a president is just going to take his green ink? It's a woman child. No, sir. Any day you can show me tell you there. There's from a Greek minister Netuachi to trade and industry to finance to Bafua to Amokwata. There are others. There's a reshuffle there. Unyebu. Yes, sir. You are not so within the day. Once the same names, the same which now. Send so many necessary because there are several people who have left my government, which I removed from the government. There are people. Near Biano war my first term or no second term or that's all. But there are some of them, some of the longest serving ones when the Jumano so many. Good. And that is the reason why. And I think there's good explanation. And yes, be any memefa. It's not me the Juma all year, the somewhere Juma all year. And then I'm because men are ultimately no responsibility. But the Juma shall sound to me, then once be ends on some person. And now your mother now to me mum, me baby, your dim bonnet. Inch me banasa. It's we're together as a team. Good. Those who can pull up their laces and contribute to the effort of the team, those people. I have confidence in them. And it's a confidence will be more. So be to baby so we cry watch what you say. What is it? So what you say you're okay. Of course. Yeah. I have to be okay. Now say or no to me
Yeah, no, it's a different problem. Now, Ghana, before cancer, yeah, you to me, some AC. Reshuffle. What is it? Is it that there's a reshuffle, yeah, bad they're not performing, there's the output is not good enough, or what? What is it that, or is it just some people are looking to replace them or what? I don't understand. But that's it. Nana Minim said, Finance Minister, what is so special about him? Oh, I came to office in 2017. Good. Under an IMF program, which Emma Biden said, stringent program. This same man was able to manage the affairs of our economy in such a way, sir. The first 4 years of my first term. Okay. Me that say. You better was so. I wait you the ho. Nyankopon ya adom a ochina His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo will be in the Eastern region. Obeko Ofuase Ayirebi. Obeko Achiase na wako Nsanwim Addo Ejiri. Obeko Nkoko Ensoso. Inti eya na wahye ne nso ede amame omampanyini no embenifo yankomra Ghana risimama ya mamunyina mo ache ebiem sa mamakwa ba ede ba ajatum kasafidie ayenkan ede okono miensa etiripo miensa kasafidie tetrete eso dwumadi awasogusu awutie eye Maakye na wo akyerabia no so no anopa no nwotwe so abo apa ho sima no mienu 8:02 am samne dia dodo na da obakata no ede aba a yebeyi ani ede ama wo sede be aso si edwam a wosi wa pebi atimi atono akenkan enso atimi atumu ede anase atumu enkyeren na anuane mienu yesinkonya no aya adwen pan ne kofi mensa dwene papa na papa ndi wanim kan mene ahofe achim police maame akua janwan yesinkonyan ye de eba na de midi ehyaase no the inside the obokata no na the inside the obokata no na ode opanyini baako no eba na manyosemu pese mu anu wa ben pa wa widiri womu na MPP amanyakuo no mu kura mpo no na odimu tintiman ene nna kura no ye so ase opanyini odimu tintiman na ase bibi na ye bibi nti ama opanyini titachire saa oru amu akoba ana wakasa ka kire Ghana fo se de no mase bi ekwo ne de MPP na wono waka hu bi ekuo no eda na akoma so na so ade no zade ase bi kika kwo no se Ghana fo ansore waka na o man ka so mutiri hu e be wie ne ya we ye nyina ye tiri hu e de a kire ye wo se Ghana first not party first and waka kire Ghana fo nyina se e wo so obi aye na fam de ma ye tete wo amutete o mampanyin na nadagwa Akufo-Addo tete na mo no agasa wakasa afekura de didie na fro me mbafama de ai mampanyin na mampanyin antunu wade so ai sana zizi ano e wose ye kono esa so man ma ye dindodo emu ye de pa wei aye Dr. Richard Amwakoba and odi san same way ato eye edwa na owie ye no so ana wo kire mu se apomantam ya so se eyezu eyeza chini akatama so NDC amanyokuo no omugusu omusoso etoto ma edi yi eye ekuo na kandifo anti eye pesua ne eye mantam die ni sei omafiri ase ana ochem so bepie mu apoya mantam ya no mapanyini ba ko bia yiniti ai William Kwame eye atamu adieni atamu tizi atamu tizi nyabotre tizi ni baby a patapare di cheesy atamuji muzi your friend Williams Kwame atamuji say is that too there be forgetting the spellings you know. Oh okay sa opanyini William Kwame ne ye simple de mame ti wan de okeka won de anyam asem anu de atamuji ni so ye ni din ye ne de pa anu so de amemo so wo se wo bo because atamuji na ni je ho pa atamuji afede metimi aka timetimi abode ama no the first ni pa de lalai Williams Kwame atamuji
Oh, okay. Enti opanyin fanyini da ha. Ana wade atodwo kyerem se Soviet bi akoso. Na Soviet no ye no. Opanyini ono no mu ni se apoema ntam oba be ye tutena ni dia ama NDC amanyoku no. First vice chair. Na sisi a wo pe chairman na nkasa. Sisi a wo pe chairman na nkasa. Oh, okay. Ene atamuji nyame nhira ubenya wai. Sisi a madam fo no. And the insight the bokata no na wo kyerem se okopiamu awo mia mi pasua so a atwema boko yeso mani brabri wo road minister so no anya de ketwa na sa kwan we pa so mani abri wo woni de omani dise bre e wo so mu sojagu road minister so pa he for no ai atwema boko wodi free kwada so kwa abrefo eto abani bum kura wodi me ba ya no yi anana de ma wom yeso so eto abani bum oh boko de eno ye atwema boko trabuom ayi former president Kromo ntumi a monkoye made kutua champon Kromo kwan yo asam ne yakan yo kutua champon sesi ahwena wuntumi ana wawa ye wakwe wade former president so wawuko obeda beye koye wade tie do ka kire yifo yes observant country president so o makwan no se president anya ma wo mu a na se beye wo mu ya pa na 2024 on be to abanetia NPP. No problem. You do it. I'm saying people make those kind of threats. Me, they don't frighten me. Okay. It's somebody votes for you, somebody supports you. It's because they want you to do things for them. So I understand that. There's no need for people to go to my say. I don't want to watch them. But of course, mayor. About decided to my NDC. I want some. I don't know myself. Obi so and in teams baby. And they the important thing is that we have a responsibility. I understand the responsibility. Aha. Enti atwuma bokofo. Mo betu so kan bia kire ya na obi anso wonsa to ka bia kire yen akeka bia kire mo so ka bia kire mo yes wo suru obi kutua tampon hwan aike ono na na fa to be go of onwa ai krati to adwum enyo kwani nya sa nwuro so number 1 number 2 okra dia wo monyo enti okay ya anya mama mbe den ya betu atia no o se mfa ne ho ane dia ya asemo si ya betu atia no mama se mo betu atia no se fa no nze Obuoba wo school wo yetimi class bi a yi class perfect ni ade amapedi sem no kan do so ye be bubu ni to say ya yetimi yi class perfect na hwe na opeka so class otim say class perfect ni nyonku pa nie ne best friend and on na koba na names of talkative na ne best friend din akwa kopie me yetimi so pa no class wa so we ye de odie piem kwa de madam obehwe ya trend ya kire untimi so nya ne hwe nti would say common nyina we na me depa they don't frighten me obi so onsa say kokotuma say o kan wa mo a obi be feel say wo na wo kan sma shop ni ti ne kan ne ya bo no sa na nanya hwe wa ya asema ya te be hu de be ye no that's all say obeye no me is can be auto responsibilities na so ati ase into obeye dem mo say na said ye asamo tata ndu eso say na mudi na ya na ba ko ba so ye tata ni chen say ono say tata mo no di wa de so na bibisa say yura mo akomba ebre ben wo hum say afi dia wo say tata ana say Ghana ye den yura mo akomba ono dem say ono papa Nana Dubai na what tata papa ya cho he has been with them and you na go pe yi chairman e di inde there buy see ade de na see oboade see obi a ade no hu see ade ne kobone a e wo so pa mu ka and to pa mu ka tie obi anka se mpa mu nka o but ye hwe onipa na all pa mu aka ne ba bia wo free ba see what you say all pa mu aka because you think say you are bitter. Oh, they are not kasa yenti. O say, Obuoba uti. Me say. Ni all kan nyina fine. O man ni mu aye den ya wo se Ghana fo ma o mampani hunu. Yes, ye fine ni nyina ye afutuo no otu ni ye. But out of bitterness, ye mfa attack obi. Nti we attack no bo no. Na o kopeka na tenam.
we nya car na ntenam atu afi na abeto car no ho car no kura ne tu nwisie car no kura enwane ezo car ko ya na nka wo pe matna oh but osi mampeni sesi awaje atum se finance minister de won pam no enti sa ho ne nko enti ne yanyina so ne pam ho no ya mo no pam mampeni na so no obetumi elidi kurisi nti only di na ongo tumi na chi ayo semo Ghana ayo no na semo Ghana ni bia ni wa obe ha no se o ne obe ha no ayo no na semo ayo mu akomba ayo no na semo ofisa wa pese utima mpanyina wa semo wa semo na dey say frighten obi na ta kaka se kire dia ene o man sika na susu na ye to no entoboa no o ma obi bia no obi afanya ne dia yi ase ya semo ye ni sika ene wa semo iti o ma esika no nse empeso bia susu na kwa sika no kwa CPM ana ohwe no watutu ne ma madam ahade no sisi agusisi amfama no hwe mun kenka de bon kata no hai na godoguma ya onye da me de ombe when dibra no ofama na ana bana ombe yanko homano so na yenkodi nkomomra sisi ana fe yensan entwa so ye ne honorable Michael Ochre Befi kwa kwatwetwe enkomo deputy trade and industry minister oko eye New Joabin South eno okuforidua oye MP ewo ho honorable tie nkan ankan fam so ni Maakye ewra wadaro ma bibia bako de iswadum na moe nyame adom yenso ye ho ye pa inti ya nyane so mampani ebe pue mantem obedi kan ba wo ho ana se ehefa na obedi kan ko ansa na ya asem so wadaro ma ayen ye ho no do odbe wi mbo Sunday no ba ho oh okay no de be wi ni to of the rich oh okay na wadaro ma oba mo ho na de na obeye oba ye ne be fiasia ekosia de tie re be kwaso ya kosum o Pentecost Church ya kosum Pentecost Church we are na yako no mampani akopie 31 SC classroom block am Pentecost Sunday school for Dokofodia na hoko Pahontoma we are na yesi party office kesenzoma party no no so Pahontoma and municipal assembly mechanic in South municipal assembly so almost so much dai fufro na ya Pahontoma nti we no nema ombabe ayewia na ya twaso na nkita odi one MMDCs beti ni party penifone yedi no so nti asema da ho okay my mo abaso so na no Ghana Statistical Service wo munkuntabu mo kire se mo ho no any the poorest rate eba sorry ye ba baby a the poor we no ye ewo fem no a ye mo ho no mo nti ye mbo mo abaso kakra ahiafo nhyɛ da no so mo ho afi yamra endra gutafo yebetum yantum endra wo to wo shops no emu na eno na yenya ne tie Ministry of Trade and Industry mo so mo express disappointment kakra e dia fa wo mo anamuntu no ho wadaro ma ye no kra nchiremu ne sayin you believe say any o makasa enough I was a convincing among Mujadi or Moyana, but still I didn't stop. It didn't send cause a Comoya San of Mania, but I don't say both for because we cannot be disappointed in them. We can never be disappointed in them. We can never be angry. That just accept what they are doing. And the customer say, hey, yeah, but if anything, I mean. Na enyo gusa kasa ya hwese de be a ibitibide asemina bewie okay monye disappointed but anamon no mu 2 year endra omototo om shops mu a omo chese ebekoso awu mu a kopim Monday moti ye na mo hudwiri mo yekusumi omo kasa unse ade we yenwie ye kasa wa ye no wie we are still doing it we are still on course nti yenwie ni enwie ne nti nyese and we are with continuous engagement and we are still engaging them. We are doing everything possible. I be convinced you say I buy any appraisal be committed to
pedo na omotini akọ iye wonto nti eno ejuma ni bi no from now no we have not rested at all. I engage them at different angles. Okay. Enti se wo hwa wo nsem ombobọ so a eno kra ka ho bia me normal close wo shops no a omu free kan ya che madaroma meji adi nso se be duru mu nan so ache sa bre ni nyina na mu tu ho anamon ana se na netie. We have done a lot. I have to be very sincere with you. A lot talking to them to accept their decision we're taking. Say, and yet too good, and yet too convincing. They should be able to accept the fact that I find I want them to soon be so at the time. The they say, and they would be a man or try to show you so a man. In our come and a mambo, a credit. Inti, more issues, the issues. So you get some winning a kaka. Maybe ba, it be reading in a matom. I see. Enti, me no ka say the mo a crunch meeting. I would want to believe. Yes, we are working on it seriously. We are even about having a meeting, and the area I'm just said everything a piece. Okay. Na yen so ya ha na ye hwani mu sen kompani be nko be ba achimoda enim sa on. Baby achimoda phone. Achimoda nka ho. Last company ba na bango you young unka. But obetwa mu akọ achi ase. Obekọ achi ase as well for achimoda phone kan we home because company ba ho the last time we say region so nti oba municipality ni district ya kaka. The back of Munyana but a be go viral, ya who say Obeba chance or Beco of Fancy and I see. All right, honorable my yinya would not fail Niana way and walk to us be any best about champion. Okay. Enti yene Deputy Minister for Trade and Industry, Honorable Michael Chirbe, if you are not chrono assign New Joabin South Constituency or a member of Parliament, or the one crata Mubosono, you twaso ed Yamamunti, and I just arguing, yes, sir. A chance and so out now. But was on Momunti me and confirm. I think Senka in your information we are. Minister, I think that he can be able to give us. But makes so me free chairman, regional chairman. Ho say a chance constituency. Do the yes, I follow up on. Sure. Yes, I follow up. I see and come. I Debbie, our daddy and any day. Debbie. And I be near an India. Debbie, or daddy and any day. Debbie, or Dan. And I will no matter how. Jadi for you must why your yachere at to more good mortis or say come and penny back be chair. Yeah, more semwa. Oh, more semwa. Say Johnny Bissio yes, no dear, move be some will be nine into your manner hamwa. Niamo Permonye, and yeah, more semwa. I'm pam fast some more from them. More fast some more from. Yeah, was why coupon. Mate, now for 9. Baba and you found when I am far for now. Mate say ya what that year. Ya na okay. Na ya the daily graphic da baka atani piso. Na the insight na mde sum mo no. Na daily graphic ana obeko ana menko. On ho amehu o. Sir. We me amehu ma. Ani ye na ho nya sa dia amehu me. Enti abusia daily graphic na edwini so e wase ne nyiso ne truth and accuracy every day. Na daily graphic di infoni awodo na to dwan wo kyeremu sa ekwa maako nan wo matron krata tenten ne emusem enyasem ketro petition pan ne wo mode akoma CID asa akontaman ne nanse ye beto dwasa ne okokrampo a wo mu niema bi ya kwose na ne video ba monten so ejademu didididi na kromu wasamra boy for ni bi mebu ni bi tiremu se eye kanana
aya na dan nti wamo de ase ne ka bi ma nipa ekuo mako nan ana sabre wama petition CID papa se akonta mine nsem no won hwehwe mu na won dese mu Daily Graphic di hu nsem nyina etudwa na Daily Graphic kro ya anya hwa krata fa etoso dunsia so awode aba ene kopie mu akran pumpuni mantem eja de Ramsar site enya sem ketwa ukopie mu osakumo no ne nimpotem a yasin su yiri na ne wo mu de niam agugu akwa mu se ne be ya ensuo yiri ewo nkran pumpuni mantem ti wo ma hyase kakra wo mu de ko ana kopie mu osakumo no ne nimpotem a ene demolition papa ekoso wo ma sisi adan asisi nsuo kwa mu no wo mu dan ni nyina ye dwuregu a enya sem ketwa na regional minister Henry Kote was we aye phase 1 kura wo ma hyase enti ne atroso no so bebe nya sem ketwa Daily Graphic de hu sem etudwa na graphic so asa so dia bakata fa etoso dunson ana wo chem se NDC internal elections no wo ma hyehyɛ wo mo niema gidigidi krasa wo mo sha se ne se kwa ne nya de abasabasa ya na se wetimi wakami bia bekoso nti wo ma ye krado papa bibia gu na ponso graphic de hu sem etudwa na Dr. Awa Ibrahim Awa Muhammad Foni Edaha tourism minister ana wochem sese ne be ya oman Ghana ye nsra ye bia ne besi ni na so na akonkan ne ye hia sika 350 million Ghana cedis ne ye dia hye mu se ne be ya ye nsra ye bia no ebe gina ne na so chese sansa ye bia kra ye we ya di sika hye mu kra nyi kwan se ebohu efseska ne di hye mu ne be sa bohu mohu dia maye ya mpuntwe epese ye nyine betumi ye nti we no ayensa ye bia enkoa ede ana wode hu sem nyina so etudwa na graphic chemu se watchna one to Daily Graphic a wose waye hu wose to Daily Graphic no chna de Cape Coast North constituency hu sem nyina da wo kruchi ade abane ne ekoso wo ho nyina no wo be kruchi ni nyina de abama ye hu ne ekoso a graphic de hu sem etudwa na yesi we ye countdown na to sa kind of one polypoly aduasa ba ko 31 days na ne World Cup FIFA World Cup no ya de hyehyɛ so dendende wo kata 2022 a graphic wakata de hu sem nyina da etu edwa na adishima ma me de the Daily Statesman ana de eba the Daily Statesman da wakata no ade atudwa HMC Ghana man panyini nana adodankwa akufu ado ani wabon wo moden pa wonam asoye mo na hwedwadie ni fidijuma so de one day straight one factory di aba na wakyese emu baako maize factory a wonum asie ewo sechere central ewo asantemantamu no siska bote a wonum di asie Ghana cedis no 6.7 million nyakopa da Roma jumadie ni yawie ama mampanyini sam no kasai wakopa ho ntoma be fi ase abo adwuma wadre ama no matimi akwanka ntia brodi hwebe afida ibesimo no abro bebuso ntia wasam wode aba ani watwetwa won fidie ni bidi abeba timi say yes jumadie na fa pa enya agro wowie ya no ana wase wasunu kokroko amanyeko MPP so one more apaw one membership card bi ho ntoma oma pa wontuma we afoforo kura ewe ekoso asatemantema panyinu ko ye kura se wo kwase bi eche wansam so da boka atai enso ede aba na wonuma omo efoma gudie omudi foma gudie bodwa no metia small scale miners for no won so aka omo so matete se ne namframam menam na metete se wo na wonuma tete se an amanfo se one more small scale mining for kwayefa tabron to omo so na fuma gudie na omo etuo no one mo enyai ana omo se hwan mo ye na ye galamse o dabi ye galamse ye no kwampa so ada na mo katres ye nyai sei nti omo se omo de sa ban ni no ye na agi so bebo ntirimu po se wo betata one mo so mo njai one mo so afuma gudie na omo edie no ana so omo tuo no mo njai a ani omo so ntiase omo ntiase komne aban beti ayam tie ho asem de boka tai ede aba owie ya no ana ode Owura Johnson asiedu enkatia osunu kokro we ya NDC mum kafra kine kata mansuo ko ni mu no ono na ya twetwerefo panye de ma won mo ana Chama himself Chama ofosompo foso odin fo nyidi aba na omumienu no sisiam no kasa de ayire sabenta General Mosquito say watwera masisi an nsa no nyina ya ne ya pen no kra nso aya asa
nti obesi ogya to wo mo obi so be fa twere bie na ogya to wo no mo no wo nani akyere soro obi abobre okọ nanim to opesi twitire kunya na na ogye tena so ana aya chama ofosu ambofo se hwe hene ne ha me fa ma hwe kunya wonim so tena de kora na ana o se ne be yere ye de be bo ani de obedi kurim no afa etu akyere siam no kase de omienu ntam no ehuru se de ho no ehuru papa a enya agro wey aye the daily statement the boka atani mu ensem abusuafo Abusia Ghanaian Times ko wakrata na yede atwas we ye mu Ghanaian Times so most authoritative newspaper na Ghanaian Times so echa Dr. Ibrahim Mohammed Awa Enfoni Abetua tourism minister Kratafe Tosu Dunum Nensama waka na nwa waka wose yensra ye bia no yenhyem kena tourism sector no yemfa sika hyem na yehia sika 350 million Ghana cedis na ye de rem se ne bia ensra ye bia hodio no ensu begina brane akwa kwate de ho sem etudwa na akwa kwate Kratafe Tosu edu enson na wode aba no kirem se wukopia mu ankran pumpu ni mantemu ne adwa kase mu anya samketuwa wo ya tutututu sutomu anya dia sutofo bia ye ntene wo ankran na sa unim na akopia mu central market ukasa ukwa kodi dwansha obefuka kwasa kwa bansa panya dia ne wo kotono won sabeka ni nyina ni se gutafo se wo mani abre sidi na ho ade ne wo fom aban nya na famu de se ne bia sidi ne be sanso agina ne naso eno atikura wo mo se to a wo mu tua ne tax no esusu ebo ne yedem eno atikura ne atwa wo mu nsuru mu kura ne sa wo mo se wankasa wude o stop na wankasa du dwetira kwakọ hyemu wo de aban ne tika krakra nkenye hwe as wakwakọ bia store na Ghana Revenue Authority de mrante bia besisi ano wo mu kita pen ne nkrata nti obi beto biscuit ani atro obi beto tofia ni atro wom se no kura no ana twa wo mu nsuru mu kura kranti wakwa wakoton wa de wie no ento so obepon nu nim sike kita so na no otenchen wakika kika bomba hu sike kita wo yate ono akika buma masika ekura wa hunu ero no so mo nte ase ye won ene na enye omo nko an ye charge wo omo kuku apai yenko ne ye ni openi David Naburi mame nko hono no akasa mu didi ni fuma me eja David wadaroma udin no akasa ye bone sen David Nabuare thank you na me meda udin no wa ha fa che me na Ghana Federation of Allied Health Professions mo se sen we die me pasa konye ina Maakye Ghana Ponyina Allied Health Professionals. There are about 18 professions are in Ghana. They categorize radiographers, laboratory scientists, mental health practitioners or officers. We have optometrists. Yet also, and Allied Health Profession Council last year. Omune regulator. Now, Nsembi ahai kakra in March moho ya honsi ye charges na ye council no e charging professionals no e charges no more so kakra looking at the economy ya what is here no and I say the increase at the outcome council na almost from March up to now ya who be papa and friend before no and the Council of Presidents am here General Secretary for the Council of Presidents, you know, a committee, and I members now. Muhammad that mandate, and I say, when I share so you or how you the other two in him also in shed ya, yeah, you better and see a bit in ya, the increase BPA, and I outline here number one, fee charges, number two, certificate of good standing, and we are foreign trained allied health professionals over 600 over some dollars visa and see charges in the compare other colleagues from other professions is outrageous and see see up to Friday no ya chro they are come omo aye bibia e be advice here and advising ourselves and the strike na university so na and the employment nya resolve here but see ano Ghana for you now to see the treatment no you cancel my no
And yeah, like, we are under them, and so it's like they are on their own. And then they are that. We are we have up to tomorrow, Friday. Okay, now sa charges no ye ti free market to mu ana say ba won nsem ane ade free won nsem. That charges no, let's say you call 2023 no you allow professional like you call review fee. Until you go call review fee na to be just come from your own pocket. Until that money na say one obi tia na category bia na car the pan obi tia. And then no I tia kra no ye ho si kan also but almost the review charges fee by us can be ta kosoro. And a certificate of good standing ye the compare other professions I dey no also. Until na problem. Yes, yeah. We are how fee charges and the fee charges are high for us. Na mu bi se mu no mo so mo jeje o mo de ye den. I say any the only running council any your my council or can call government pool so until at the end of the day no almost the government I say Minister of Health or major stakeholder and changing we are then just can a job right job come on as they almost can record and also bear preparation for more agencies no more acquisition can be a more activity. Virtually, the electricity carry the Tiani, the Manuma council bay and on Sassicanana, or would be running activity there over. But yeah, professionals. At least one part 10, electricity, Danny part 10 never one what you are running or council. But it's only a dozen. And now, some numbers in so I won't say at the end of the day, that kind of father son relationship, no, and you got that. Yeah, how could catch your one, your penona, Sebu. With the best, at the end of the day, no, no more. Almost 20 years over. So that kind of relationship no should be there. You have a problem. It's a more addressing problem, no. And one how fee charges, no. Up to tomorrow, Council of President Continentia, you don't need BC. Okay. And then they mean to me in Council here because as a general secretary there, and mechanic say, young penny for no Continentia now. A ban say, you lay down your two, sir, and run a bay last ultimate issue. I bet it. Then it's a better to keep another step and run a say, and to say, no, you can see Ghana 40. Attempt high. Your problems. The parties of addressing problems, you know, on Percy, ABA, or the first Asemia can in the agenda, and then how, and see a cheer who. And the decisions by quiet taking it. You better make sure all allied professionals will not renew their pins for the year 2023. All allied professionals, they renew your pins. But someone renew affect him with the year. Affect you, be a renewal. That means a year of good standing. I bet you are practicing. And me, I'm practicing. So I to me render services to the government at various departments. That means health service provision can come to a halt. But we are sounds when you're more future and more gamble with. You'll be a future, but at the end of the day, you have to take care of Uncle and take care of Uncle future. Because mind you, say, well, another group of people almost so they are sitting at home, Omunya, yeah, be fawomo. It is a woman say you are going to gamble with your own future. Don't let us go there. Yeah, and young allied professionals, the genius are why we or national service, 12 months and we service. Government never pay them their allowance. That one is also another issue. We are yet to look at that. 12 years and Yabe National Service. We have a peculiar issue. The issue is that the way our council is managing us is unfair. So they should let us address the issues rather than saying, a bit no, they don't have the experience. So does it mean that they can say, your multinational, they can come and replace us and do our work? No. We have a mandate to perform, to work for the government, and that contract should be like you provide services and let us also have a peaceful environment, have an enabling environment to be able to work. That enabling environment in Niho and problems, you know. Okay, David, yana say na said ya wokasa afi na mo ne wo mo kwakoye meeting no ye be CBR ne ensam back. Why? That means that we have only 24 hours to resolve at our decisions that we have to be a
And what possible decision and we betimi arrive at? Decisions is that if they call us to look at the fee charges and tell us that they are going to reduce our fee charges, we don't have any problem than to relook at our decisions we want to take tomorrow. Okay. Enti o de yan hwede bekosi. Why bibia ne yebesa ba wonchen biem. Okay, enti David Nabuari General Secretary at the Ghana Federation of Allied Health Professionals and yene kwatwetwe en komono enti abusuya momi ento aso na fe yenhwe ne yemfansi yebre no enti abusuya Ghanaian Times ko wakrata na yegusu aye bobo so sabre gutafo wo mani abre party etua mu nsam ye de abasa so ana ekona ya sabre wo ma petition CID se akontaman no wan hwehwe me osan hwehwe mu bitimi kwaso no ko wakwate ade ho nsem nyina so etimi aba afa wache hene so ani abre papa ne wa kasa probi egu opa no wochem se sane edwade ho nsensam kwaso wo maimu na ya sanso atena ye to so ye hwe haima adihye bi anasatima mufuo bi ahuhuo bi fie omukromo na ye dwadie no mo bua confirm so wo matama bo mo no ha dwen papa wo chiman wo chihene akasa de afa ko akwate de wonsem eba aso anane concern video association wo mususu papa wo musu small scale no wamo sra papa abanhwe ana wamfata bo so anto so kwata fato so nan wo Ghanaian Times ko wakrata no emu abusuafo ye to aso na the anchor da obakata what dey na by Ghanaian Times, right? Okay, the anchor da obakata ni nie was reviewing the truth na wade yani agasa yenua ye mu binom ye beka se ye papa no ye mu binom soso ye ofa no ye bi nsoso aye yenua panyini aye Captain Smart aye media general samtweni mapa wadni saguniti wa ha ana ko jada ni kom ana wase atade tuntun obi sa da sabi wanya yi ana nam se da bi onya yi na said the national security for atata no ho asem na da wakata di aba yese ya no panyin no yesa akoso ne paachi yire no pampe ajese no NIB ya de ne koye kototo na no kakra na emoma no pa ya tese ya be no anase ama ya yi no te ho asem so da wakata yi ede aba ewa hanamo na sedem di ka ga cha on se andi samanyo kon sisiam no ka se de huru gugugugugu huru bubofa so a cha se anya go chamo so ampafo ane general mosquito wo mu mienu cha se anya agro o se ayere pa na we dondo mani mama fo nyi so be pi so ene o se sampanyfo mienu ntem asem no ase do nkatia ene chamo fo so ampafo ntem asem na wo se mpanyfo hwe na o mo ka no munim die ntia NDC for mpanyimfo ene owura John do amani mahama omakoma no apa no ose omka bibi tie wasem da oboka tai ede aba na sazusu ana small scale miners for no so omapa lai omani bra no wo hwe omo so omabo white ana koja de do omkomu ewo da oboka tai mu na se omosere kakra na omasu kakra sifita ne yanigye ana koja no so kire ni bre nti yisia no maka ne mienu abom ana jase omo dada waka tai mo chese aban nim no ya na so beti wo so atua ha do de besi ten wasan da waka tai de aba the anchor da waka tai na eye oswafo no na hwe eye ensase ene obo ade ne mapa ewo emu ene eso eye land minister and natural resources ora eye Abdullahi Samuel Jinapo ni fonyini wa anu o kire mu se garamse ko ne de eye ko a chese eye ko a edin o na so de beko enti waka kire chamber of mines for say omososo ewa asudie kase ewa so omososo esore waka na garamse ko ne nyina yetu so esa the anchor da obokrata ni mu nsema de shima ma no pay ebino no abusia ya twaso na the business analyst ko wakata na edwin itwe wanu so akuchi sempa papa dia bani wotrem se mampeni na proba wode hye so ewa santimantem na nete enema so dia wakopa bi hutuma papa ma ensuta kra no wakwakopa ye maize processing factory wakopa hutuma katno kama ko wakwata edi hufoni aba na ko wakwata kro ya no ode eye professor Samuel Kobna enin enfoni abetuwa ana openi kasa kire mu se enema boye dimpa wene wo share producer price inflation akosoro papa pen nam
ha ntichemu aduanan enum ene echipo ensia 45.6%. Not say ha adwen akwa tedi ho sem atudwa afa gutafo so atuate a womate era or Michael Ochibe Findia no pekura ya ne na twetwe komo amodin sempi atudwa wo chemu sa guta wo manya ade osu wo manya ade nyina echi no enya ade a wo mubuafu wo mo de hihye egu apon so se ne be ya ni manim ya no atuate ne wan mudi ebesi the business analyst Kratafa tosumiensa wade ho sem nyina atudwa na Kratafa tosumiensa kro ya ana wochem so kopie mu ewoye takra deporter ana wo mu so shiploaders wo mu saka mienu a baba boa wo munyuma ma wo munyuma soso akọ enkan Kratafa tosumiensa wo analyst ko wakwata nim na Kratafa tosunum ana wade aba no wochem se IGP Inspector General of Police aya Dr. George Akufudan pare ne wahwe ani gutafo mpanifo akwakohia atwetwe nkomo se ne be yatuate no wo mo edibebe wie ya na no pay the business analyst ko wakwata ade ho sem eto eja. Okay, yedibesi enti yemfensi ya so se na me kind of from regional chairman. Okay, si ya no de eba eni enti oso mampanyin apuema ntem akwantu a wo ba no sei na nhyehyeye no etie we are from the regional chairman o inti or say o mampani be ko Friday 21st nche se ochina 21st no o mampani ebe nze ufiri Kumase ba obeduru nkoko inti nkoko o mampani be ko ho ofiri ho no mo a na ordinary akyerem ewo asene manso across so asene manso across so ne me kan ni ne regional minister eka inti eno so ne correct one no obeko asene manso across so ofiri asene manso across so a obeko abremu ofiri abremu a say abremu de onwa wumu apie ofo ase ayirebi inti no aba ofo ase ayirebi afei Saturday okay Friday corona so obesan call achiase Friday corona achiase nti Friday ne be ye nkoko achiase asene manso across to abrem ena ofo ase nti 5 anameboa sure na Saturday 22nd wako in Sanwem 22nd no na fe 23rd 22nd corona so obekọ Etiwa West Ewra amwako atani krom ho na afi wako wie kra 23rd no ewo New Joabin South Koforidua inti sa na tie inti achiase ka ho asene manso across ka ho ofuanse ayiribi nkoko Etiwa ena ebrem ena afi nsanwemu adu agiri na ne krakra no New Joabin South inti we ye ne efi regional minister ho a wode yamame se yemumu amane mfama etiefo no no okay inti ya no yamana kwaba se akwaba ne yamana na yamana kwaba adan yamana kwaba se onu an kra nso ni home region nie ni home region inti wo na kwaba sen o se ni home region eni se wo free apue mantem wo free ha inti yamana kwaba yamana kwaba efie ni fie sa efie ni fie ha de enye omade ni bi hu no da bi ha de enye omade ni bi da hu ni de senye ya ha de ya ye dia si ese osia chi nya wo da ho ana atafre ho sa na semne tie nti aha de hu bi ani ba bi hu de ne sen ne ha so yesere no ya won kan boko ma yen ma o ma ne mpa o da bi e dia na epa na wan hwe ana akoye fie ni fie me pa cho o ye ye na dwuma se president ya o ma be home we pue mantem nti on kasa nkyere endia fa ho sa o da bi on kasa endia me wazo dia vomba ko ho na ye dia kro no ubisa na epem no a na wabone back to sender nti mame na masena fe yam fansi ne nto aso nko yani mu a nti eno no mampani na kwantuo no achim dan de ye kire se achim dan de la se na be ba achim dan de me se la commission market no there be la nti na se wo ma achim dan na se wo se
ɛhawo a ɛyɛ wawasɛm na naso wɔ match mu da nti ɛhawo ɛyɛ wawasɛm a ɛde yɛmfo bi aho ma yɛntfa so ne yankran animu a the one krata na twagu afei yɛ de big interviews no ne yɛaka ne nyinaa de bɛma yɛahyɛ bi ase dada mom deɛ but de aka ne nyinaa nso yɛ de toatoa so kama de ama ho sɛna madi kan so abo amaneɛ no inflation no egu so ɛkɔ soro paa ne mehu yɛ see producer price inflation they say yɛduru 45.6%. Empanimfo ɔmo abene kyerɛ sɛ daabi adeɛ nankasa kraa no accurate figure no ana data no ɛboro saa but sɛnea tie no ne nkuntabu a ɔpanini buyɛ mekyerɛ aban nkuntabufoɔ panyini government senior statistician ne nkuntabu a wobuyɛ no na ɔkyerɛ sɛ oba mantem no a baabi a ɔfrɛ ne sɛn ɛnneɛma boɔ yɛ den apue mantem 2 months nie yɛn ɛna yɛ lead chart no mantem dunsia no baabi ɔmo nneɛma boɔ den yɛsɛ yɛ apue mantem a yɛ lead chart no mpire no yɛ nneɛma boɔ den papapapa bibia boɔ den ɛwɔ apue mantem ɛyɛ statistician ɛna de ba bɛtu dwa wɔ nyamea nti ɔno no deɛ no ɔka no ɛna egu so a yɛdi ho ɛnkɔm apue mantem yɛ topic uyi no nso firi hɔnom nso a cedi no sesei egu so a etu mampo mirika akakakra bi da duru 14 Ghana cedis to $1. It is so pathetic. Nti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ sabio mubesunti na mudi efun anim. Nti yɛsrɛ mo yɛnya mu gidie yɛde ahyɛ mo nsa ne deɛ monhwɛ na monkeka nneɛma mmom yɛpɛsɛ nka mo pompe $1 no more but asɛ $1 no ɛbaa na nkrɔfoɔ bi afa sebu akwan bi no ma san yi free system ni mu ɛno na ama yɛ ho kyere yɛn no but mo a mo yɛ saa no so me ka kyerɛ mo sɛ ɔyɛ ɔkɔmfoɔ na wotina kurom hyɛ nkɔm sɛ kuro ni mu a wo so timu bi so ɔpɛsɛ Ghana yɛ ungovernable a wo so wɔ mu bi kodoɔ ma na ebu aso keka nti mo ma yɛ nyinaa nkeka yɛn ho mom ne yɛnte aseɛ sɛ oyɔnko da no da yɛnke yɛn ho mom amo totɔ $1 no nkɔ hɔdo mo hɔdo $1 na kyerɛ yɛn ho akyere yɛn saa na ɛden oh enti munyai moma economy no nso sai bebree a ebekɔfa how bebree no anso de aba enti that is no enso so ho asɛm no Professor Obuoba Amankwa de ne de yaka ho asɛm sesei yabɔ panin foforo edin yɛse intifu ni hɔ apegyafo wɔ hɔ etetu ebo bi pomam ɛne nti yewura ɔbenfo Kwasi Obuoba Amankwa ne dibre abawieye na krataa ni mu no ɔmo kyerɛ sɛ botaye nti ɔmo de ba bɛfa no ma ne bɛyɛ director general no saa botaye no sɛ ɔmo hunu ne sɛ skills na asa nti asa de ya baabi yɛ bɛfa ne firi yɛ ne back to sender ɔmo so ɔmo kɔfa ne firi KNUST nti wɔn san kɔ back KNUST ɔnkɔ kyerɛ na deɛ wɔ hɔ ɛno nso so ho nsɛm ɛyɛ ɔyɔmpɔ ebi si asake no ebi si nsake no yate but sɛ meti ha yi na ɔkyena bi odi ankan ka sɛ ɔboɔ ɛyɛ ma obi mra meyɛ nea woyɛ no a ya saake me but yɛn Ghana ha yi sɛ brɔfo no minim eduru ba bi ade yɛ sesa saa odwene ho a wonte ase asa nti ɛno so ɛne nea ɛwɔ hɔ no mu a yɛdi mu amane no de ama wo yɛn nua no mu NDC foɔ nso so abatoɔ ne ɛkɔ so anopa no mekan mu asɛm kyerɛ wo sɛ ɛndra no mo yɛ press conference a ɔmo kyerɛ sɛ ne dadu yi ɛna national level no positions no wo interest sɛ obekɔ contest bi no wobetumi abɛfa wo forms ɛno nso so ho asɛm ɛyɛ ade a etwa gu a yɛdi mu amane ama wo ɛndra Captain Smart yɛkye no yɛgya no ama asan ba back na ɔba back no ɔmo hu yɛ kran ka ɔmo anche no gumba ɔbɔ nkrɔfoɔ no ɔmo hu yɛ nka ɔmo gya no ɛma ne nam ne baabi so ade aseɛ na yɛbɛtoa so de ama mo ne yakɔen anim ma memfa seda ɛma boafoɔ na yɛmfa ne aka nso ɛmfa ɛma mo AHENKAN933 Asatek ɛno na ne yɛde hyɛ aseɛ AHENKAN933 Roofing Company ɛyɛ nkyɛnse ho dwuma ne yɛdie nkyɛnse no yɛwɔ sanding seam wɔ hɔ ne nyinaa yɛ long span roofing sheet product ne bia yɛwɔ sanding seam self lock IDT IBR
sizes no so from 0.3 mm ekopim 0.6 mm ni nyina ye will be ewo ho. Standard roofing sheet no so 8 feet by 4 aluminium, alusink, galvanized, colored, rubber ye woni nyina ewo yen ho no mo aba won sabe ka bi. Ena accessories no so rigid caps, rain cutters, valley cutters, side stream ye woni nyina ebi. Ena doa no so sizes bi a wo pe wo ba won sabe ka inches bi a ye wo eye colored wo ho ye wo wire de wo ho ene ne akaka ho a efe dwumadie bi a de kodie no kama pa. China, Turkey, and a German metal doors, wooden doors, China plastic T&J, ya woni nyina bi 20 years manufacturing defect warranty ye de atoso. Me pa cha obra na bra beje wo de achim wodan dwakese na chi ho ewo eye lorry station, Kia lorry station no ho a ena wo be hunu yen CMB, old CMB warehouse nso be hunu yen wo tema na eno so watimi abeje wo de na aboa wo. Block factory nso ho no mo a 4 to 6 inches blocks ni nyina ye wo bi. Hollow blocks nso ye wo. Ye supply nwia aboa e disi dan ni nyina ye supply bi kama ewo eho no mo. Me pa chaw yen block factory no Intiama Hotel Junction. Frame was 0245 979311 0245 979311. Eno number be frɛ na yetimi agye wo so AHENKAN933FM no BM Audio Solutions say yen kan kyerɛ mo a mo use spinning machines and sorry no say ebia na 40 bia ba wo machines no ho opese wo siesie a ye kanfo yen ye ho no de ama wo se bra ne siesie ne kama mfa ma wo say ye keyboard combo, bass combo, lead combo and wo eye digital and analog consoles na wo na say ya fa bra ne siesie asene ne agents filling station e die ne mehwe frame was 0243 977299 0245 278159 0245 278159 every number be friend yetimi agye so. Jubilee Hospital any AHENKAN FM yaka yentoma aboani na AHENKAN FM ni Jubilee akwantue no ne yebe nie nyankopon ya adoma wochena na awotwe ochena efie na awotwe eye free breast cancer screening ena ebekoso ewa AHENKAN FM anim ha anopa pepepepe anopa no nwotwe no nwotwe kra ne sen no nso ne ahyase ye de hyehyɛ so kama pa enti ya no wa hyɛ ne nso de amame fuani kyerem na bra behwehwɛ unufunim hwɛ bibibɔne bi anim a wɔkyena bi ebekofa ɔhaw bi dia ba na AHENKAN FM ni Jubilee akwantuo yi yebɛboa sɛne yɛnyina nim sɛ bosumi ya ewumi ɛyɛ breast cancer month nti awareness no ɛna yeguso a ye create no ɛyɛ na onso so afa saa kwanya yi so abɛhwehwɛ wo de emu. Anointing Lady Enterprise say cylinder burner, ceiling fan, rice cooker, kettle, blender, yebano center spread carpet, TV stand, center table, standing fan a woni nyina ebi. Mema no nso mo shirt, trousers, khaki de and a material de ni nyina ye obi. Wrist watch ya beto nsa mpaboa papa shoes no onsa be kan bi we yen ho jeans no ye wo trousers and ye wo knickers, Lacoste enso ye obi wo ho round neck quality ones no ni nyina ubenya ewo Anointing Lady Enterprise. Me pa chi kwan NIB Bank ewo mobile achimoda 0247 058102 0247 058102 eye number wo be frɛ no majo so afi yegusu a yesisi dan nso de na yebehia cement papa Unisem Cement Ghana Limited de no eye me kanfo ama Samche Enterprise ena akwa ba achim odan Amantra Wache Junction ubehuni yen ewo ho ye ben Dukes filling station no enchanse edi kru dan so eno so ye woni nyina bi quality ones ewo ho no mo a ne bo san efo iron rods into steel benders no momra Samche Enterprise mo sabe kan iron rods ni nyina bi types ne sizes ne nya wopɛ akesia de ntemo ene ne ewo ho ne ho no ni nyina ye obi ewo yen ho no mo 0243 583190 0243583190 ye adwuma dwoda kopem memene da ye mpon bra ne yenhwew na kokosi wudan no kama pa wo ye mason wo beto box ne be se aduonu mu a cement no ye wa kyede kama ewo ho a ye de ebema ho na abusua tie we nso mame nyankopon ya adom a memene da idi anim ye yi memene da idi anim ye yi
ɛyɛ South Brim Rural Bank Limited wɔn ɛde wɔn annual general meeting ne de hyehyɛ so mmemme de edi anim yɛ yi South Brim Rural Bank Limited wɔn annual general meeting no wɔn de hyehyɛ so nti board any directors management ya ɛwɔ South Brim Rural Bank Limited si yɛn ka nkyerɛ mo sɛ obi bia wɔyɛ shareholder na kyerɛ sɛ wɔn nso sika ɛwɔ mu ebi ɛnyɛ sɛ osika wɔ mu sɛ wɔde sika kɔto holder bi but wɔde sika kɔhyɛ mu sɛ yɛn fa nrane bank no wɔyɛ shareholder yɛto nsa frɛ mu nyinaa sɛ mo mmra na afia no nhyia mu no wei ɛne ne ɛtɔ so aduasa nson na entumi nkɔ so ɔsaberima daako frempɔn a wɔtɔ so mmienu ne nhyia yɛ dan mu hɔ ɛwɔ akyease bank no hɔ a ɛna mu nyinaa mu bɛhyia mu nɔnkono bɔpa ho sima aduasa pɛpɛɛpɛ a ɛna nhyiamu yi mo de ɛbɛhyehyɛ so woyɛ shareholder na meeting o ba bia ɔse yɛn ka nkyerɛw sɛ ɛyɛ na wɔde Ghana card ɛnso so aka ho bi aba Ɔkyeman Development Association ɛse yɛn ka nkyerɛ mo sɛ obi biara a ofiri Akyeman mu ha yɛba no Akyemansa block ha nea mota frɛ no kotoku no ebia na wo nso so woyɛ member wonyɛ umfiri hampo wabɛtena ha ne deɛ ɛwɔ sɛ bibi kɔ so ade ho hyɛm bi nti Ɔkyeman Development Association ne yɛto nsa de afrɛ pem so mo mfa mo ho mɛhyɛ mu bi o ba bɛtwerɛ wudin a wontua sika na emom bosomi bia bɛtua 10 Ghana cedis nti yɛhyɛ aseɛ bosomi wei ni nti no wo bɛtwerɛ wudin a wɔde 10 Ghana cedis bɛka ho ɛno ne yɛ bosomi wei di a watua na kyɛ sɛ ɛtimi aboa botae ne sɛ mo bɛprim puntuo ɛde ama Ɔkyeman ti aseɛ Jubilee Hospital ɛnso so sɛ outpatient service no wɔ hɔ inpatient service no laboratory ɛbɛyɛ test ne nyinaa bi kama ɛde ama pharmacy no nso nuro nea wopɛ ne nyinaa bi wɔ hɔ antenatal care ɛna postnatal care theater bibia wɔ hɔ no kama ɛno ane sɛ ɔde w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ ɔdanboabo kwantempɔn yi so Amantra Bridge no so a na wobɛhunu Jubilee Hospital ɛyɛ na wafrɛ wɔ 0244 575799 ɛna 0241 784645 Jubilee Hospital ɔmo kura yi mu ɛna anɔpa yi a yɛgu so a yɛsom mo ɛwɔ ɛkwan soronko ɛso na yɛbɛtwi ho akwakoto nkra ba yɛba a yɛde de aka nyinaa ɛbɛka ho ama mo Akwasi hwade ujafo ɛna ne car engine awuo ya esi woduro so fitting shop wo no bra enyo ne kamfu si horse engine oil man no ogia ene ne kyerɛ PSA bra me na masam no akrabato yakasa se si horse engine oil no ene wo special additive a ehuru engine mu e ma ne kyɛ ne dwun ho wonte na via den akra ene me ne e ka ba fie na me fa the whole world open quality engine oil sea horse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enu ti no me kanfo sea horse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka wona fo nyina afa motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye sea horse special 40 eno ena riders and mechanics e wo sem use you unua no kure wo mni say sea horse product ena ye papa ani bonso e wo fom sem frimu fia e free na kro sea horse engine oil nkoa na begu me car engine mu ene fra sea horse for 0244 577 559 and 0240 800 007 sea horse products enua adwumayɛfoɔ me mamo ayikɔ yaaye na former way master me wa ha na nanu cement a me kɔtɔma mo sɛ momfa nyɛ adwuma no sɛn ɛna former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right unisam cement a okofa baayɛ no sɛ wo total so sɛ wo bɔ price no sɛ wo twa blocks so sɛ wo to blocks so ama yɛ adwuma ayɛ mbrɛ unisam cement that's ramati sɛ woyɛ mason woyɛ labourer woyɛ foreman na sɛ wopɛ sɛ w'adwuma yɛ fɛ yɛ akɔnɔ na gyina pintin dia that is the product unisam cement yɛ wɔ bottom ɛna pepa mu die na sɛ obi pɛ cement papa sɛ ya ɛhemfa no bɛnya bi ato sɛ wopɛ unisam cement bi atɔ ɛwɔ akyem dane ne mpatam ha wobɛkɔ some cheese enterprise yɛwɔ amantra yɛne dukes filling station ɛna di nhwɛne mu fra yɛn 0243 583 190 ɛna 0540 659 865 sɛ woyɛ mason anaa foreman na wode enipa bɛtɔ cement baburu 50 bags so a yɛkyɛw adeɛ free samchi enterprise ɛna de aba akyem dan amantra yɛne dukes filling station ɛdi nhwɛne mu Ghana adesie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM me pato me da se bebre se ogusu awo etie yen Maakye ni dwumedie no edin na tie wei na ehye ne nso fa mame ene
nyankopɔn ɛyɛ adom a Jack Alolome Jack Alolome hina ni mi Yehowa on the boss anwum no ɛna tomorrow by this time God will make a way for me. What's that the nyom foforo bi di aba ɔsɛ dɛn anopa nonsia kapima nwume nonsia minim donko amejefo no beba nyankopɔn yɛ adom ɛnɛ ɔwɔ live worship ɛwɔ ahenkan FM nti ɛbrɛ ne so a ɛyɛ no atie bi kwaku nkrom Africa se betena ase na afei ɔmo de saa live worship no ɛde ahyehyɛ so kama ɛne ya nti ɛyɛ no ahyɛ ne nso live worship ne so no Jack Alolome ɛna ɛba na agya ababedi anim ni afra kɔ ɔdom ahengwa n'anim a but say we dey be special one because Thursdays there ɛyɛ no ɔmo nyɛ live worship nti we no aba mu saa na just say special ɛyɛ no atie bi Jack Alolome ɔbɛba na ɔne kwaku nkrom Africas ɛde live worship ɛnɛ ɛde abrɛ yɛn nti hyɛ ne nso ɛfama me na afei yɛntoa so ne yɛnkɔ yɛn anim afei yɛkɔ nkɔmɔ no yɛdi kan tete bebree no ade afiri hɔ akabi ɔmampani ba nyame adom a ɔkyena wawie asantema ntam mu deɛ no nti ayi wode ne ɛnkasa ma me wae na NDC for so nyame adom a weekend we ɛne wɔm ɛde hyehyɛ so ɛnya sɛnketo a na yɛbɛ hyɛaseɛ ne yɛn wɔn abobɔ nkɔmɔ kakra saa nyame yɛ adom a ɔmo deɛ no ɔmo sɛ yɛ 23rd akyem dan ha deɛ ne yɛ 23rd ɛna ɔmo deɛ no ɛbɛkɔ so ɛwɔ akyem ɔdan nkwanta asene man so across nso yɛ ni deɛ akyiri wɔ hɔ no mo a ɔmo nso so deɛ ɛbɛkɔ so no yɛhwɛ sɛ how far sa oh okay nti I think say no mu beboa no mu beboa na fe yentoa so but ma yentie we na membra fa yi bitu na mentwa me ho bra na me konko check no ho no mbra sisi ya ma mentie we no a AHENKAN FM. Okay. Enti Jack the any say your china mum. And then you or no sending out the buy no. And
because the send by no say ene nti ochina momu na Jack alolomi ba no yes wo ochina Friday momu no oba me de yese yen adwuma yi ni otworo ma wo te se wo ni atworo de abro se de ohunu ye no a no aka nti mfumso obi aba no otworo ba no yi ahye ne kon din se no otworo ba etia wa wo kan zuzu ti nti ochina momu why me ko check ye ne yese ochina momu na Jack alolomi obeba live worship no eso ya no ahye ne nso Eddie Amame. We say good morning, Obuoba. In fact, you are doing a great job and continue speaking the truth. God richly bless you. Now, also making kind Isaiah 54, the verse 17. Your friend Alex say, "Oh, Achim Odan main station. Your BM, I will be a tea or Yankupon Shira Alex, Mammy. Yankupon Shira ne pa. Amu eti wo honi nyina nso erade nka mo ho we se eyezu eyeza na mi hu na yezu bia na makai ne ane PP fo nso ka am se yezu eyazan enti eyezu eyeza e na odi aba na ho na o che I have been a branch communication officer and a serial caller for 8 years ni din angasangasan edi ni mu no ene Enoch asama kese na also monto aba constituency abato na mokoto no say monto aba mfa ma obi obeboa party no ama party na ba aban mu na ono na emeso ono nso ka ho bi o say number 15 on the ballot ebe say ono nso ka ho and why campaign de man ho no it's allowed because mobre emu an ye we nti say wo ye campaign is allowed ankoma first achim ayi bi and ono nso so ede ne de afri aba o say guta obesre ne members no na wom shops no matutum ne de ha dwen wom nsem wom kan so no kre but wom shops no matutum ne de ha dwen empanimfo hwe na omunye bibi emfa ho dollar no so mpanimfo munye bibi mfa ho na sisi ade atameshe papa amisko spelele so de free kaso ade aba na osi aka hawa kumsin toaso osi omampani akufu ado oyi nhyira de mo man sanse ohwe niam wo ya oyi superstar ya bani mpuntu a obadwuma emfa ho ne se de ewiase afa na nyina to ape na obi apa ne ho a wohunu na sene mu omampani ibo adwuma pa enchi ankoma Dr. Bawumia Honorable Justina Marigold Asan ena MC Honorable Anita Love Obo Amisa ose ocheche mu nyina Kaswa Republic na odi free ebaye opare nso di free suhum opare se omampani akufu ado yam akwa abade bepue mantamu na yen yani so keke we are proud of you na I beg you ose Ghana for munya botre for omampani sanse ye come omampani a wabo adwuma pa uyo omampani akufu ado si nchen ya wunya omampani bi abiem nti obesere omu nyina am nka mo homom na yentumi muama Ghana enko nanim long live MPP long live Ghana and what about senchi ankoma protozua and Eastern Regional Communication Director Ura Evans or say Yeboa ya tai friend chu boy ono so ne dia wode aba no Eric Kwakubu edi enso di free bechem patriotic voices and what aba no say as far as our global economic crisis affect amanya hudu nyina no NDC entimi mambe ye mechire Ghana for say MPP ni wa ye ne wo ye mam alternative we he la lai enya de omo betimi kra Ghana for moma ye nyina support o mampani akufu ado won fi enko bo chasa asene so Eric Kwakubu adidi ode eba ye eno no Inshiraba na Kashaman constituency o si aka Bawumia beba yate o say wono no nim de ne nti asiemu ne de breaking the 8 no a movement said the TB beba so den NPP omo be breaking 8 no case close NDC wamo mada enchiankoma vice president na odi aba wa Inshiraba Nelka ono so ne de odi aba no we nso so see a friend no Aaron Baba Koko Komisa Latebi Okoshi and crying and wadi efri aba
ɔse galamsey nsɛmsɛm na ɔno deɛ ɔka ho asɛm ɔse nyinaa yɛhyɛ da paa tena ase na yɛhwɛ ɔhaw ɛne amane a galamsey ne de aba ɔgyidi yie sɛ yɛdi kan te aseɛ ɔhaw ne amane a galamsey ne de aba a ɛno mu bɛboa yɛn ama yɛtumi asɔre atia ɔko no ɛnwo sɛ aban ɛprɛ ntɔkwa no ɛde hyɛ nhemfo so na nhemfo nso na ɔmo aprɛ na ɔmo de ato amanyɔfoɔ so afei kora deɛ nsɛmtwerɛfoɔ atuom baabi ne ɔmo so yɛatwe ɔmo awura mu bi sɛ ɔmo so ka ho ɛna ano kora deɛ ɛyi energy minister sɛ nsɛmtwerɛfoɔ a yɛwɔ Ghana titiri ɔmo ɛwɔ Kumase no ɔmo akɔgye sika NDC foɔ hɔ ɛna ɔmo pɛ sɛ ɔmo ma aban yɛ unpopular ɛno ɛna ɛyi kyerɛ sɛ daabi yɛnyɛ adeɛ saa pɛ sɛ ɔko ti adeɛ a ɛnya a yɛmfa nhyɛ hum ne aham te aseɛ na mo nyinaa mo nka mbom na mo nko ɛmfa ntia latabi ɛkɔhyi Aaron Babako kɔkɔmisa ne deɛ a wɔde ɛbaayɛ ɛno no afei yɛnkɔ Facebook ne so na ɛhɔ nea mode baayɛ no yɛmfa no so mfa nka ho ɛmfa ɛma mo Facebook nea yɛde firi hɔ nso de abanie ɛwɔ he ɛhɔ nso so mo messages ya mode baayɛ we si yɛfrɛ no Opadimon Felix ɛnso so de aba a wɔkyɛ sɛ efiri Kumase Swami ɛde kɔ hefa Galatians chapter 2 verse 28 ɔsi yɛ nyinaa yɛ Jesus deɛ toto papa so hɔ a yate tell bi a mo message ne na bu aka mu o Yawuza nso de free Swami ɔsi Ghana is not spared global economic meltdown no a obia ɛka no Ghana nso so yɛamfa yɛ ho ankyɛ yɛn ɛnneɛma bo kɔ soro nti mo yɛnte aseɛ sɛn kakra no akokɔ bɛ no mu nsuo MC ya preko ɛnso so de aba a wɔkyɛ sɛ nkyia nkɔma doctor afiri yi akoto na waka nsɛm bebree de afa ɔpani ne ho Yaw Isaac ɛsi good morning AHENKAN FM imamu ayiko ɛna Lessie Daako ɛnso sɛ good morning AHENKAN FM mwetiefuo mekyerɛkyerɛ mu nyinaa ankanka ne Madam Esther Youngson Lessie Daako ɛso wɔkyea wɔn so pa tiwe yɛba Okay, enti eno no na kwaku nkrum Africas da be na wo be ya we no me mpe confusion bia o mpe confusion o live worship na time ben we si say na no firi heva enti bre ben ye ne o chena na enano achim odan nano achim odan Bremu Central Municipal Assembly to be precise ye say omokwa kwato ababium PM no a unse me kan obi say de ehia PM no a foforo bi ameka ho Honorable Clement Atefa anope mama good morning bibi aboko thank you ere mo makaka ho nyina honorable for na me no mo ye fine ni me chiachia mo nyina mo amaka nyina so ye chiachia mo nyina omo ye so omo nhyeda mo obi amane nti nkomu yi afa ho kode but de omo nim ne say yafunu bone ennim se sebe masa yafuru bone
yɛfurubɔne enim sɛ masa o ode ya bisa ko bika amane a wo hunu ne ha yɛfurubɔne nim sɛ masa enti nka ɔmo yi afa ho kodɛ na nka ɔmo akɔ na yakɔyi pia mu ani awuo but no mo nim sɛ yɛfurubɔne enim sɛ masa ɔmo san akɔ ya enipa mienu ne koko gyina yɛ I think that we ne ne ɛtɔ so 4 times ɔmo kɔ ya honorable Emmanuel Apia Kubi aka Edurume so na wogyina mu bi saa nso so na honorable Michael Asare Sechi enkwantanum na wogyina mu saa na ano no ɔmkɔkɔ yɛ ya ɔmo wɔ yɛ abanche ana ne brode na yɛ ɔmo mienu awu enti na emmerɛ mu no ɔmo san wɔ akwanya so ɔmo san akɔ mu afi ɔmo kɔ ya ya san akɔto aba no na we yato ɔmo sɛ mato ayi mɛsɛ sɛ ho anho amea me ho ɛna ne ɔmo yɛ ne saa gruntonto no a afi ewie ya yebenya PM yewie kenkan mba no a honorable Emmanuel Apia ni din angaza no Amukachi aka Edurume so onya sen ene 1 2 3 4 ya kenkan ni nyina 14 okay yemfangu ha honorable Emmanuel Michael Asare ono so onya sen 1 2 3 4 eno so ya kan wie ye 14 na che se esi apai so de yemfa apai enipani ewo Ghana mrem eden a ewo se ye te se ketra hwease tefra hwease ontumi nda ne nchen mu da enti si akoto na ada ne nchen mu dia na wo se ye tene no so what you say good na we na omo koko ye 14 na te se dia ewo senka wonya majority no na owini no ne nsa anka ntina ewo se ade no yesan ekoba biom na odi ma menkodi nkomo wi mra ho me ba be kire wo for the four times a ye dia akọ ho se ye kwakoto aba na yenya PM no sika ya hwere me kwa ba be ka ho asema kire wo ma menkwa ho man so na me ni onyame nipa apostle wayimfa okay ono wodi na be okay ma menkwa ho man so na me ni me papa nkonko twetwe enkomo apostle aba ho man so producer no me hunu ne oye wa ha papa no pay ma mo ache mo akwa baba AHENKAN933FM so Ejemoso wadaro ma bibia bokọ de nyame adum nti ye ho ye na mo so nyame adum ye nso ye ho ye pa ye te wonka na ache kakra sa okay enti anopa yi na ya hye bibi ase na wotwe a na wotwe mienu etwa mu no na ye hwe enome duabɔ ne ebisa se so obi bɔ obi dua a etimi nya nsunsanso no so obi dume wa ebetimi nya nsunsanso wo so a ɛdeɛ ne de ba ene ne ye ebisa ne se menye wo bɔne na ubɔ mi dua na wo dume me a etimi yɛ adwuma meda wase mechia etiefo nyina na yeso nyame sabebo ayi no ma nsusu nti ase bible say enumia eni ngina so no enye adwuma nanso etoda obi timi dume wo ama ne ye adwuma na de ntia me kan ata ne se eya na onipakuna odume no eni bebia nipakuna gina ye edume ye eni ahonhoma a ewo bia honom a ete no me no very very important inti se nipakuna ewo sunsu mutumi se nipakuna bia oye konfo oye beifo oye dinsini oye nipabonifo bi awa na so okura suman bi ana sasa bi wono na se odi kasa etia wa ewo mu se wonye ne hweye de nanso saa nipakuna se ne otie nipesu a oye honhom atimi mu eni bebia bia ogina ye eka ade na nya honhom a wo ho nti etimi ema nnome na ọka no ebemu na eye saa na isanse wonya ni hwi no nti no empem bebre no aya nnome no entimi nhyada enye adwuma entia o senia ope no nanso ehun sunsanso ehun prama bi woyɛ dianya ebɛbɔ isanse nipa kura tumi bi anase tumi bi dinati anase odi suman bi anasa bi ana kasa ya na honhom bi tie ana esom
so a na ejina wo nipa no so a yado no so ka wo so o feel say wo nya nipa ko ni bibia anti untu ho anamon na wo nya hwe bia enya de ni benya wo say wa ye ni bibi o say wo nya ni bibi o once nipa ko no ede ne touch ma ana kan ye no e wo say wo ye onipa o betu ho anamon na ma menche wa de bi e wo the book of James chapter number 3 Jacob woman James chapter number 3 may kind the verse 5 and the verse 6 or say even so is the tongue a little member and boasted great things. Behold, how great a matter a little fire kindleth. Verse 6. Or say, and the tongue is a fire, a world of iniquity. So is the tongue among our members, that it defileth the whole body, and setteth on fire the course of nature, and it is set on fire for hell. Or say, na tachemano eye nipediano krabata kutwa, na so e wa nyema akesiemu, na she, etimima asem kutwa eye asem ketiye, na tachemano eye uja, or say eye boni ne yase, na sana tachemano etie ewo nipediano, na egu nipediano nyina hufi, na esoja eto nature eye onyame hyehyɛ die mu sɛnɛ onyame ahyehyɛ nneɛma no na kyerɛ sɛ onyame ahyehyɛ sɛ wobɛyɛ ɔdefo a obi ka kyerɛma ɛtumi dane no ɛma woyɛ ohwɛni obi ka kyerɛma tumi dane no ɛma adwuma a wɔ sɛ woyɛ ɛfiri nsa obi ka kyerɛma ɛdane no ɛma ɛsiane sɛ kyerɛma no ɛyɛ ogya nti sɛ nipa ko no yɛ nipa bɔnefoɔ na sɛ ɔde ne kyerɛma ɛyɛ ogya ɛka nnome nsɛm ɛtoo so a ɛwɔ mu sɛ wonya ne hyedeɛ nanso sɛ woantu ho anammɔn a ɛbɛtumi aba mu ɛno no saa no deɛ na ɛbɛma no aba mu yi wadaroma sɛm na meka sɛ one ebia na onipa no a ɔka asɛm na nkasa ebia na ɔyɛ bɛyifoɔ anaa ɔyɛ nipa bɔnefoɔ bi okura tumi bi wakɔgye tumi bi anaa okura suman bi anaa sasa bi wɔ ne ho anaa sɛ ebia nipa no ɔkɔgyina a ebia te sɛ emusieyɛ anaa nsuo bi ho anaa edua bi ho ana ɔfrɛ tumi bi ɛde kasa a yɛtia wo ba media na minim senka woyɛ obi bɔne a no ɔyɛ wadeɛ ankeka wo ɛna mekyerɛ sɛ sɛnea wonya ne hwii no nti no sɛnea ɛbi a ɔpɛɛ sɛ anka yareɛ bi anaa owuo bi ɛntoo no ɛntoo sɛnea ɔpɛɛ no nanso ɛho mframa wobɛhu sɛ wo nneɛma bi a nanka ɛda ne kwan mu no ɛɛteatea wobɛhu sɛ wo nneɛma bi a nanka wɔ sɛ ɛkɔ yie no ɛnkɔ yie wobɛhu sɛ nneɛma bi a na wɔta akɛba wo nsɛm no wo nsa ntumi nka wobɛhu sɛ sɛnea nanka ɛnwɔ sɛ anka wobrɛ asɛ wonya nneɛma bi no wobrɛ ɛnya saa nneɛma no ɛkyerɛ wo sɛ asɛm na nipa ko ne kaayɛ no ɛyɛ adwuma sɛnea wɔta anka ɛyɛ adwuma no ɛnyɛ saa na ɛyɛ adwuma no nanso kwan foforɔ bi so no ɛɛko tia wo I see. But eno na eba saa se etimi tu ho ana mo ma ne yeye. Se empo wafu nipa ko no kura na yetimi tu ho ana mo ma ne yeye. Nti se wafu nipa na yetu ho ana mo ma ne yeye dia. And ya won fom ne dia and ya akonya da ho ma wo pa se betima dane. Nti eno sa agisa me kɔ onipa na ɔde na no kan saa ne ho a na ye wo ba bi wo ha okɔ a with or without the person mu betumi asolve. Eradi awo tumi aburu tumi nyina so. Bible said, "Okan Colossians or say na Christo mu yebo ade nyina na ade nyina eye ne dia se onipa ko a oni ni nya asem no se yam papa se oni ni nya asem na wudi fo ana obo wudua dia ana erade etimi di akwankyere ba akwankyere ni bi wo hono a na eye se oboka ko pa nipa ko ne chewo ko pa nipa ko ne chewo na nipa ko no edi fi na ko mu edi chewo a yetimi bompa ye ema ne dane ebi nso wɔ hɔ no mu a ɛho ɛnyia sɛ ɔbɛka kɔpa nipa ko ne kyɛw ɛne nyinaa gyina akwankyerɛ a onyame honhom ɛde bɛba so but mpɛn bebree no sɛ wodi fɔ deɛ a ayɛ na ɛkyɛw fa wɔ mu I see nti wodi fɔ paa deɛ a ayɛ na ɛkyɛw fa wɔ mu okay yɛn akristofoɔ no yɛdeɛ ne yɛ mpaebɔ nko a anaa ɛwɔ sɛ wosan kɔkɔ yɛ amammerɛ a yɛ ana mpɛn bebree yɛhunu sɛ ɛtae kɔ so no sɛ ebia yabɔ dua na mpe bebree no bɛkɔ yɛsɛ wobɛkɔ nsuo ni so sɛ asɔne ne so na wakɔyɛ amammerɛ bi wɔ hɔ yɛ dane dua no ɛne ne ɛka ho no Matias Bible sɛ kanea ɛne esum ne kanea ɛni twaka ɛno nta mɛka sɛ ne nyinaa gyina Awurade akwankyerɛ a ɔde ɛɛba so
na netie ni sɛ Erade ama akwankyerɛ Erade akwankyerɛ ano wonam na emu odu ɛsen asɔneɛ so anaa kɔnfoɔ hɔ anaa nsuo bi a ɔbɛkɔ ho ɛhɔ sɛ Erade Nyankopɔn ɛde akwankyerɛ baa saa akwankyerɛ no ɛmfa wo ne nipa no ɛmfa wo ne suman ko ɛmfa wo ne sasa ko ɛmfa wo ne nsuo ko sɛ nsuo no ɔyɛ hwana so edua no ɔyɛ hwana sɛ honhom efi nifa sɛ Erade de akwankyerɛ ba nko adeɛ a ɛbɛtwa adeɛ no ɛbɛdane no ɛsan sɛ netie ne sɛ adeɛ bia wɔ ne kyiwadeɛ ɛmpo Erade ankasa kɔ ɔyɛ Erade kɔ wɔ ne kyiwadeɛ onyankopɔn ɛno nti sunsum no ɔmo hyia adeɛ ɛkyerɛ sɛ God is a deity sɛ yɛka sɛ bibi yɛ deity ɛna kyerɛ sɛ onyankopɔn kora no ɔyɛ bosom nti ɔwɔ ne kyiwadeɛ Erade wɔ ne kyiwadeɛ Bible sɛ Erade wɔ ne kyiwadeɛ ne na abomination ekyiwadeɛ nti woyɛ Erade kyiwadeɛ a ɔpɔ nti Bible sɛ ɛbra Israelfoɔ ɛkɔdii ahoni anaa nyame foforɔ bi akyi no na ɛyɛ Erade ekyiwadeɛ nti Erade dane wɔn hyɛ wɔn atamfo nsa nti sunsum no yɛwɔ amammerɛ yɛwɔ amandeɛ yɛwɔ ayɛdeɛ ne akandeɛ wonya akandeɛ ɛde ayɛ ayɛdeɛ ɛde ayɛ amandeɛ ama nneɛma a ɛda wo so afi wo so ɛne ɛfa no akwankyerɛ ɛno nti sɛ wo ne obi nya asɛm na ɔbɔdua na sɛ asɛm no woba nyame fie na ɛkɔpie wɔ hɔ sɛ adeɛ wei ebia wo papa abɔ wo dua ebia wo papa asɛm bi ebi wɔ hɔ nom a na ne papa ne ɔbaa bi ɛretwe mpena ebia ne maame akyi ɔmo fight nkwala no ɔmo kwa ɔmo maame na ɛno no nti ɔma no akɔtena ɔmo papa na ama papa no adome ɔmo obi wɔ hɔ nom a ne papa ɛne obi yere akɔda ana abɔ papa ne dua ana abɛka ne mba no obi wɔ hɔ ma ne papa ne obi ana ne maame ana ebusua no ɛne obi ebusua foforɔ ɛretwe ɛwɔ asase bi ho ne japadeɛ bi ho yabɔ dua ama ayɛ owuo ayɛ yareɛ ayɛ nimguaseɛ yabɔ dua ama adane bibibɔne ato obusua no ana ɛkuti ama ne mmarima edipende ne nyinaa saa nneɛma wɔ nyinaa ɛyɛ nneɛma a ne nyinaa gyina duabɔ so ba duabɔ no yɛwɔ mu ahodoɔ ɛne nneɛma a ɛkɔfa duabɔ ne baayɛ mɛtumi ne wɔnya asɛm na duabɔ abɛm mɛtumi afa ɔyere na duabɔ abɛm mɛtumi ne akɔyɛ adwuma na sika kyɛ no mu no ankɔyɛ na duabɔ abɛm ebia wɔbusua ne mabusua wɔ asɛm bi ɛde bi duabɔ ba nti duabɔ no deɛ ɛwɔ mu ahodoɔ ba na mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ sɛneɛ tie biara Awurade wɔ tumi na Awurade tumi no sɔ de akwankyerɛ ba a duabɔ no yɛbɔ a ɛyɛ asɛm na yɛaka no tumi bi na asom na de yɛ adwuma sɛ wohu saa tumi no n'akyiwadeɛ na wode ka na ɔbɛgyae asɛm no mu ama asɛm no ɛbɛdane nkwasasɛm wɔ sunsu mu na afei ɛntumi ɛnyɛ adwuma ɛntia wɔ abrabɔ biom. Okay, papa ma yɛn ase nkyerɛkyerɛmu a wode ama yɛn biribi ani yɛbɛsan aba wo nkyɛn biem nti sɛ de bia yɛ na yɛyɛ no yɛwie a wo namba yi bia no obi bɛpɛ sɛ ɔno bɛbɔ nkɔmmɔ obi wɔ koraa na yɛabɔ ne dua ɛnya no ɔpɛ sɛ nya mmoa bi wadaroma wo namba no me namba no ɛyɛ 0249 627973 0249 627973 mɛsɛn sisi biom 0249 627973 Awurade nhyira mo na ɔnka mo ho Awurade ntɔ ne nhyira nsuo ngu mu so na ɔma mo dwuma paa mo yɛ ntumpɔn ɛwɔ Yesu din mu amen nti yɛne apostle Nana Yaw Nhyira Frimpɔn ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ the Voice of the Blood Ministries wɔno ne ɔpani a Nyankopɔn de n'akyi asasafo no ano nti abrabɔ ma yintasɛm na no nso atwa guo no duabɔ ɛnɛnɛ yɛkɔkɔhwɛɛyɛ yɛwie duabɔ a yɛmfa nsi hɔ yi ne yɛsamra back to yɛn PM nkɔmmɔ no bene wo kasa yi assembly no akɔ for 4 times so mo kwa akɔto aba yi PM mo mantumi me kwa there is not my problem say bia yɛkɔpɛ PM na yɛnyaayɛ but sikasɛ yi a ɛkɔmu no ɛno na ɛyɛ me problem but assembly members no mesrɛ mo na makasa kakra muntie ɛyɛ ama mumu bi enya akwanya sɛ wɔkasa wɔ radio so a mɛma omie na no nka da sɛ assembly no ɔmo sika a ɔmo gyegye yɛ nhunu ne ɔmo de yɛ ma mumie mu ano nka bi da because sɛ wo nhunu ne ɔmo de yɛ a typical example ɔmo gyegye sika no a ne ɔmo de yɛ baako ɛne ne amo yɛ because mukɔ biara no a yɛ ma mo allowance ɛna anu die ya mokɔ yɛ ya mokɔkɔ yi ya mokɔto ya yɛ 14 no wo sɛ ɔmokɔ de ɛtɔ so ezimienu ana ne ɛtɔ so mienu no assembly no ka so mo nhwɛ da ni sika wɔ hɔ
ɛna ɔmo ne mo kasa na mo te ase mo kɔ endraw achi a mo kokoto ye 14 no mo gina coordinating director so e ka kire coordinating director say when tua sa allowance na ode mo na amamo a sitting na nkasa kora no enkoso enti na wo say nkomo koso e man tia se ye adwuma ansana mo san ato sitting ne so enti me de mo ye say mo demand mo RS no kora no I was thinking say this time around you'll be able to elect a PM for us. But unfortunately, when Timia elected PM and farmer yen, most I call ye 14 and at the end a pie and yes answer call ye baby. Now close to 38,000 Ghana cedis. And as I yenko no Ediaba close to 38,000 Sika akwemu no yenko yekoshia nya fa nya sen ha nya wura close to 38,000 Ghana cedis eno ene eka abem mu wia na sabio mu bi nya akwanya e kasa radio so a na mo ka kire assembly ni se assembly ni sika a omogegye no mu nhye da nim ni omode ye ade baako omode ye e na maka kire mo no omode tua mo ankasa mo ka omode tua mo ankasa mo ka yanko tena se yenye yemfa ha yenwura ha yensen ha no sika ekomu eno no enti ye besere mo kɔ bie mu a wo hwese mu beyi PM e de amayen yetimi akoye nim I was here prepare budget. Yeah, budget yentimi prepare. Meanwhile, somewhere next month November, I was on my moon nyina etimi enya budget ya. Odi be bu o man no. But yen ha yentimi enkan ho kra mbom ne de akọ. Eye, mami fancy ho. Na yensa kan owura Isaac Kofi Ahema. Ono na wo ba asene manso across so amprempre ameno kese wo ye NDC. Wo mu dwem training na o sign e kobium. Chairman sa ne tia afi na wo ba. Afi na wo ba. Yo. Okay. Enti afi na chairman eba. Ba ko ne enta hunu ntina ama abasa no. Enti baby obi on fa ncheme. Enti eno no chairman atena se yanko ne hobre no already e koda da nti ye bebon komo ni tew. Na fi ato aso nyankopon ya adom a wo mo so abato no ba so weekend we chairman sa ne tie. Sapepe ne tie. All right. Enti mami mo akwa ba. Apo mo ko die chairman. Me ho ye pa. Dada de nyina ye ne wa ne wo ha ya won asene man so ha yi. Be free achim man so. Oh, okay. Na my ho ne wo me. Na revolution days no. Na me ye coordinator. Me ye PDC coordinator na me ye CD organizing assistant. It free as ne kopem ehyiayem de me na me hwe ho. Okay. Me ne abranti be fe no atapepra. Across any penifo bebre come ho. Okay. I'm say juma yemu no ye transfer me atini this kwa biblem. Ma me ko nti akwatia na me ko besi aye 92. And ye dey party no. 92 no me my constituency secretary for good for good 18 years. Constituency secretary. Akwatia. And when you see the party strength in Akwatia, whom say very more ding because we were winning. Na a year or Hosisian. MP Hosisian or your Makwala na me ye party no didi Okoyo Nansia Okoyo I just say o friends is here or no beka eti I just say we all who will be free baby no aba NDC no there metimi catch you say o ma me hu ebebu amebu achiro me ka ho ne anwene okay me ka ho ne etu mutokro okay me ka ho ene ye de abubashe mu sir ti me NDC ni ma o ye NDC mi mapa nti why a constituency secretary for 18 years for 18 good years me ye no rolling stamp the rolling stamp no occur twice 8 years and Kufo by no 8 years up to Atamis the by 80 medimu akotempa okay we di mu akotene nti from secretary no adena wanye chairman wo hwa na ye titititi ye ho no a ebi pie ha na ama afi dia wo pese wo back for chairman wo asene man so across yi any say adwuma no wo ye ne duru ba bia ya na ese nsuo e chere nyina mu a ehina mu a ehihwa na se otumi adwuma na
wotumi atete nkwala wo ase a eduru baby a jawo na hwe wo na hwe adwuma wo ye no na NDC no ye wo botai bi wo ye ni so a ye de te party no ye botai ni se ye be ye dwumaden na ye tumi aba power na aboa ahiafo ene moblowafo enti se woni madwuma ne saa na mehwe se ne ame peso aso baby a mikura mi free mo na ya ye no animu constituency aye ne district na obehwe na debia ne eluzu debi etimi yese me de menim de ebeba constituency no okay because see party eluzu a party man omoye mobo di awreho enti me yese me de menim de ebeba abeboa na party no etumi afane to my pefra. I see. Enti mitie a bit background now the amami ya not to say you even qualify to be a national executive. Me qualify to be national executive because empedifo nyina no from A to Z ubo midin no minimia nega safe no maba NDC but then uba mu nekra echina obehu midin but the point is that I decided to work at the constituency level because national yentoaba region yentoaba but the constituency and the control branch no it is a me call region party ni nyame mumfa so se ne ameba constituency na matumi ne branch na ya djuma na ma ya wini because ya wini a wo region wo hokwa wo national wo hokwa it is also within party adjuma that calm down and do your work ni ehun say wini madjuma that is why I decided to be at constituency level at the end and your tissue you feel say I wasn't ko ya wanye unsu jiri sese wo ba obetumi ya ma mani so ade hunu betumi abam oh nia em say no na ho de betumi no ye no but nia semu kakra me ma on say yen ya penso ye you as constituency executive ye de be ko training ye de nyina be ko pedu as lodge eastern region na be ye na otwe ne eguru yen ne ya kire yen adwuma na ni so pese o ye politics so pese o ye chairman ye se o ye ni we iti no emma adwuma ne ye no ebe wura ye ekoyete se adwuma wakosua enti of late no sade na enya adwuma bio enti obi a no abefa position enti position ne kuta no onim ni ode ye o se me organizer eno ane so sole anote o ti obi am pushing se koye we a osio chairman no so enam so oni sei no ono so sio ono so obi anya we a no osio enti adwuma no so nya sa na tie because why you incrofo branch for the go up omo yo mu kru adwuma omo di omo pa eye wo na be kenya won ese sa wo kom nsrawe na wo ka ensam kire om ne ehwehwe dwumadi a ye hwehwe firi om chen na wo ka cho no omo yo omo de omo ye ready because branch omo bokhwe omo nyina be basisi a but so wanya sa quality no amfanya adwuma emma party no executives na omo branch no omo split na ekofom emma adwuma seso omo ye ma party de pagya no na ayela kura afi obehun se wo opponent na watwe omo nyina eti se obehwe a NDC bayi na yeta wini ewo branch level local level nkurenkuma no ni nyina ye NDC but enne obehwe no obekọ constituency wim na enkura na se no na MPP for ewura ho ni nyina ekire se adwuma na yenye ni ye nti ye ba be ye ni ye na adwuma na me wakwatia na me ye adwuma no opani se be kabusu mienu ni ato aba bitumi correct result at the Senate national say abaye betwe say na NDC ebenya nti ebe wini and empa honkra ubon se difference bi abema projections ni bibia de dem yes say adwuma no why ya check na we no kwan so a you should be able okwa bi ase a unya nipa baako obetumi abo one more work from one united only mobile affiliation. This all party more or assign say, Quasi start if you're number one. Ne bonny number, never you who need pay womb. Nature on my field or the bebros is here. And you say, what assign one? Who here leader or ye vibrant or sign ye on top of a Jumana or ye no good. Our best are whipping and crop for in line. Good. I see. Now, I don't know who carry who say what's our qualities. I have those qualities. When you want to be a leader in a political party, there is something that you must have. As a son who say, at the end now, who name the near the kind. I feel who kukudro. So,
Say nim the end ba wo ho akukuduro because enya easy. Say e beto aba you know. Obi ani abre. Sure. It woni akukuduro a obi kran ka hey chama gina honum wona okwan na wodi meka. Na wodwane a onkwala do. E de do be. Omo nyina be dwane. Wo tra akukuduro na afei wo ye popular. Afei no abasa who do you know? Connections no so connection eduro he because you see it you better say to aba na party bi papa obitimi ka say ene party wo power so yenya hwe o chairman na we no obi anim no onim obi a okay nti obede no watumi aboa okay nti say chairman wakeka we no mu nyina de a why now I na fe na wo ba na wa madada ma kire say I was in the party. Oh okay I'm a yedjuma no be party no a National Democratic Congress. So we had man cry one crime. Oh, yeah, no, Tamale, NDC, the same party. Oh, okay. Inti, and yes, you nimu no nya and netha. Inti, and yes, be a winimuno, and Nasa bibitisa. The issue about party is say, as soon obetumi a Jumano, a man Yakrani and Sabeka. Forget about. Say, and you free banning as of Kroma, of constituency. Oh, okay. And now who say NDC. Okay. Now I hear Juma. It is said, Yan Sansua, one say, I dear Bakusu nipa, nipa who am from. On said now cancer, I don't mind your chairman. My secretary 18 years, my training crop. I should allow them to perform. One woman no me Juman. It be a regional youth organizer, Eastern region. It be a deputy organizer, a be away, and a match also call your MP near Makwala Namina. It be one national. What I say, and a baby so for more. Okay. So you leave the moment Juman. No more baby, I will see who na could run. Who say baby to see? I said so cobwa. Only I'm busy. I know. I say I tossing. It's a baby an MPP for the Wahwamo. And now Dania Sani de Ubia Yadia. Area Muha. Fitting a chance a chimswadro or down at the bar of once ye the big call a brim sa besi a cadet at the bag MPP for the Wawa. And I want to win a seat. Said NDC, every win a seat. Said Wakwetiano. Yes. And now we're going to win. And yet a Juma didn't cry. But I quite say we need be now. Yeah, now you're the so now you're the but you're a chairman, you're going to say so. From time immemorial, and you say, as Sunny man so across the year, oh, yeah, dang. AMPP. And yeah, dang. Unim, say, okay, say, me be gen by hook by crook. Are you not building mansions in the air? Well, and then they can catch us. Say, Udi Majumana, politics, and yeah, dang. When you lose contact with the people, your party cannot stand. You cannot win. You must always be with the people. Yeah. Yeah, Juma na me wakwete ase. Oni pa bia ho nyan. Sabi wo mo kra, omo esumokui, we ni ade. Omo vote, yeah. You must talk to them. When you ignore them, they won't vote for them. They also got a vote. One officer smoke no pen no. What do you say? And a paper no this is a paper na modern. Or to a banana. And then you have to be with the people all the time. Groups, any organizations, any other, go to them. You see, the whole thing I'm saying is NDC party no, IET no. We say youth no ebem but as I say, young penny for no so yebem. Cadres no. Yes, especially cadres na nim adwumani ye. Chere say Ghana ha no. Wo kokase ma chere opening. Ohwe wo tebia wo digina ho. Se na wakra wo ho. Ene wa se na wakra wo. Na wo hwe no wadi wo fia kan. It is a wonru baby now bana be kase asem no wo kan no mutio. Wo koya pom se no akwara no se de. Ano kwasem se enkwala ba pa de. No abegyan ni penifo ni. Ba se eja ni esantie nso se yesi akwada hunu ne nsa hohoro a oni mpenimfo didi nti obetumi appear to be akwada but na the ode beto form no pani bi kura ntumi nye enti party no ya hyehyɛ ye wo youth wing ye wo women's wing and na ye wo ye very saying zongo caucus and ye wo ewe caucus enti we have created a room for the youth
omo hu hia pa nti wo ne say chairman ye mpanimfo dia say chairman dia ye nyina yeti he na ye se ye pe obi chairman adi anim dia ese se oduru level bi ese se oduru level bi na ni knowledge ani na ye so edu standard bi because ente sadia ya grown na within na sa cart ne ho an de to ho is it by convention and I say it is incorporated in the constitution by constitution party ni say ye enyene and I can tell you we call your national you start Alhaji Isifuale any who do ya what you mean yes of course those days when you see them you can say chairman ba we him Dr. Bedazamwa he was a chairman before you see look at the caliber of people who were leading at the top and then say, many ways to kill the cat in Munyina good say and the youth and so we allow the youth to take their position in the party and then we allow the elderly people also take their position. But me impress your best stress on and no more. But me say this final question. You say empeni to san e come Melbourne diem. It is a empeni for no they if they are not ready to impart and give a Melbourne no kwan e mo so ma o kire bi mu ni ho a on pay no ma take over. Me nyina hanka say ye ma youth no ma. And I'm say ya create party ni ye pay youth no. And ye pay man. And ye pay any peku bi. It ya create room I'm obia but then say to say you but who who me say yes obia betumi aba but chairman there I also obia ni mu odu good because who party man ensembeba e be call no problem aba we you have to go with your leader also to me obia betumi asolve aware case maybe kura won ware da obe dan siesie aware asem o ko kan sen so won am say me kire woni na o asem na ko no na o ko kan wono no wa boni dwa e experience empani o papa no msaso ne sisi ho o ti ase enti ne kan e kan na fe wakra organization bia wa wura mu se opese ko ne o mkasa wo duru ho no wo ti omo be assess ombetieu omo betieu eti omo be assess so eti ekuo de ya me e ka chairmanship a it should be somebody who has some kind of qualities I would be the code then obi wo kra ne presence kra no eye akoma toyem yes omo toye achievement na no uye kuo bia na o mix sade no pa ekuo no ni gina na bedi ejija okay all right nti nyankopon ya adom a momo de no bekoso Saturday and Sunday or danfo de bekoso Sunday ye de ekoso Saturday momo de no bekoso Saturday manso across the okay e bekoso we hefa oh fine sa nti e bekoso breben time no oh fitia no pana no na sebia branches no ya ha ne about 96 branches it we start cutting them and it's not easy it fitia no pana na Oma started the omba penny phones be feed national any region aba abene say a conference abene oma kasa ama ya ansana ya started abatu no okay it at least bebo be to say ben say 10 11 1 there make it 12 there na start na ma sha see sabrina okay all right into all your number saying me number 4 number 8 yes I'm also yeah 5 hey number 4 wow okay enti dia be me bisa da baba me say misa then uhunu say e advantage over enipa 9 yom kan homa ne ye enu ne ye advantage ma me ne say number 1 me campaign na me kono mo amo frefre che ma munya botre ma no enipa na wo me koto ma me ne wo kasa wo mo atimi say they need this is the person they need this is the person they need. This is somebody oni medjuma no otiase onimu woye popular onim penifo so e cool. Iti opa no ho na so koyi obi fofora na me record so because my edjuma no baby na me deba. Enti opa no ho na koyi di pa fofora na se ne na party na mpeni ye. Enti wo mo nyina hu said no, this time around they can't afford to lose these elections. Oh, me am person me can ma otiase na obi atiase ne say 2024 say NDC yentumi amapa Ghana for kra ne ye NDD ye e kwanya aban we de Ghana for afaso
any nipa ni a abre no menia say yentumi awini a enye and enya ade asese ekoye matrama kwe the MPP for no mkutom strategies the strategy bi ni say contest na yen executives na ye no omo pese omo na esi executives at the mine omo pese omo mu selecting crofo emamo aha eti omo adwene say omo kro esumase no omo be sponsor yen crofo ni bi emo ma be ye chairman sa oh masa SCC baby bebre ote ekuo bi efri NDC mo abaye from Eagle Eyes yes oma si oma ye hwehwemu ona say last election is you Kumasi any eastern region aha baby nti omo ma so mo be plant omo ankasa nkrofo wo mumu enye MPP for omo plant NDC ni a oye weak no to be nyaduma I see. No mass sponsor no abedi ani. Okay. Okay. Enti abusunya sa fe na wo do feed na to ha no mo aye ne Yewura Isaac Kofi Ahema. Or aspire to be the constituency chairman asane manso across so NDC. Omo abato no cheso mo de ne be koso Saturday. Enti ye ne no da so ha yegusu a ye bo enkomo. Wa boroboro nsem bibre no aso. Ohwe ne experience wa ye secretary for 18 good years. Ewo ekwatia ho records and I say example and evidence de ye nyina e wo ho no mu a obi a ebetumi aka ho asem nti wa free ho ba asene manso across so aha no opese omo eto ne so aba no ba be chairman okusu a ye ne no edi nkomo o cheche ne nsem mu de kire yen kama enti chairman ma mimisa ye bre no ko atiefuo etiewu especially etu ahene ne asi ahenefo a ewo NDC mu ewo asene manso across so omo mfa ye fidie ni agro omo tiewu pa asembe na wo ka kire wo mo asema mpese me ka kire minuanom branch executives a omo ye delegates ebeto aba no ifi asene ekopem across so ene se party no ena esese ehunya obi a ye party first iti abaye kotuen enye se ye be ne se madam fo ni we na me nua wu ye oba yie no we na me hia sika me kwaji won hol emwa party no ade abebua anasa ye beto abai na obi akofa sika tutridie wa wonim se se ni pay wodi dwumadie ne hye ne sa ontumi ye na odi abraw na akoto amani wodi party na wu na eno so ebema ayese wo ye pese me nkuminya efise wa wakoma me wonim se empanifo ebaye de mehwemu asomasi nsem a waka ne ne ye ne de oye nipa obetumi ayadwuma ne pa na mom wo pe oye de ntino ye de sika bro am wakoto ama wrong person eye very bad na nia me ka kire minua no me wo asania kopem asanteman ne say me area ne wo because across no crowd here ye wo esro ne ye wo fo and yet the district assembly abesi manso enso say ohwemu a ye ne won patebu obi anya mfaso obi amfiri assembly ni si esi ho obi anya mfaso obi amfiri mu ye bebisa ho say eye di entra enti say party mienu no wanya good leader good chairman ya ono kran obi wa district assembly djuma no kran on anyway me my assemblyman for 8 years. Oh okay ewo kwa biblem government appointment nti yaba no local governance and also our experience justice and security subcommittee. Oh okay minimum assembly concept enti say yan hwe ne ye na yan to aba ne ye a ye bre no esuntwa because nipa na obedi party na nim no wono na ade adin bia esese okobom na wotumi hwe se ene pa ebeba obetwe bia ba na sese nipa no oni sa quality na ade na se oto aba ma no so medi wanim wan kasa kro na wo koto aba no hunu se dachi bia no bibi betumi ato ya na yese asem nipa na pe no ente sa wo ha asem beto nti wo popani bia di wanim se ye aban mu na wakoka wasem amawa ese se wo trans na wo se sa nipa e bai emu hwan pa na ye kwa aban mu betumi akasa etwetwa ageme ana ye de me kwa betumi aboa me eye very very important na mesrewom minim say ye bai ebi di sika kese eba
necessary obedi ne dakope ebi am opposition you know and say obi o wa baby obi say me say yeah can so many mu aye den but the point is that me can look only say people for some me break it sir until they have so many strategies eti ono no on mind say obedma usika ne wotie na nipa ya to na wacheche ni ato amount na odi be gwini constituency no but one point I make eti enye sika free say nene ya ahokira be obi kura ka cho se kotaba o man 50 cities kura say obi say eh because ye nipa 1000 eti 50 cities kura that so o the money pa ba ko a ye 50,000 ebi wo say that and analyze eh na ye nipa brebe akwa tumi masika say no enye ni sika eye sika bia o de be pretu mi bi na wa ye ho adwuma dache ma wo party no eluzu eno eyade a ehia ye papa enei send this for send me di kankan no Ghana fo nyina trase ehun se na nado ne na pamfo wo ma bedi Ghana hwamo bebi aye dream ne yese omo se na Mahamade ne ebon omo de ne ye kon eti Ghana fo nyina ehwe se we de NDC nsamna bio eti ma ye minye mistake ne enkoto aba ma obi a ye to aba wo ompeso asokra ne ewiemu a ofre na oma because osoro oni sa kokuduro no bibi na si no gina ho a esese otumuro se e de na mo ye munya mo ye mpene no ontumi nkasa o yesa o di party na bro na abro no sunsuaso no wa wo yesa no wo benya sunsuaso no the more ti mesre wom omo ma party no ehia yen first ade a me pese delegate ne hwe ne se ni pay why ne betumi aye adwuma no why na ye wini a obetumi apre bibi e de abrayen why nso ne ye wini a oba na wa wie school na onya adwuma ye no obetumi anya bia obetumi adi nanim ama wanya bibi ayo omo masa de no ehu ehia ho okay na omo ni sketch okay eni pa 1000 na wo kan wetumi akọ mu nyina so metumi ma branches ni nyina machia across krom 21 branches machia wo makọ be imprensa okay mfitiase amekọ no mu nyante ase be pa mesanko bio imprensa so amekọ esewani ense se ka kire nti efem ye akra kom di mbesi agongo efem ye se omo ahu se ebraso ense se NDC ye ba power eti omo ate ase se omo fa nya nyonkosem se madam funi eti ontumi nya kra mekoto ama no ana minuani ontumi nye kura mekoto ama no ana se sei eno omo te sade na se a party no benya hoden leadership no enehia because on say chairmanship no ekuo ni nyina ne ti no it is a chairman ko ye weak pe na affect obia okay all right but say o hwe say this is a dynamic no adane no a for 18 years and now ye secretary e de ma omanfo e wo akwatia no eden ya mwanya new delegates a omo abemu a ebinumu nimu omo ye new ne sa nioma no sa for nyina no then na wo be so special to win them on your side. Oh yeah to aba enanu you know on say branch election there ya na enye difficult enye that much because we you know who krumu wonu minimu dia we ye den on be se ato ama okay the branch one there ya wie the eyi ranso aye ko nyina na yen koni adada for ye ba 9 delegates from each branch ye ba ye de no say ye beni sa delegates no nyina akasa enti ye yi obi mfrim say bia asumasi de ye yi na film ono mu nyina na eni omo kasa okay na I can assure you say I mean I believe say no minua Ghana for obi ani abi enti wokoma obi 100 cities set to abama me no onim se wontumi anya adwuma na because I say obi ampe o how bio enti me de me assure me constituency say okay omo to abana mamia all right okay me ni won be ye adwuma den na 2024 ye win elections na okay. Ubia so akuma atone. All right. So number 4 on the ballot. Nyankopo ya demo on Saturday. Yes. And about when be koso. Yes. Enti mu nyina mo be about when insha se be 12. Sir. Yemwie by Monday
na ya declare Owura Isaac Kofi Ahema say ono ne the new chairman e wa asene man so across so NDC sanity yes pepepe na asem a Nyankopon ehira so okay say Nyankopon kra no ope no ye dwumaden na ope no wa akukuduro ayede yade okay if say wo baby na say woni sa akukuduro na woni a uye hwea enhiranim okay enti me maye no me ba ma omunyina me ba ma party for na wo asene manso constituency me ba ma omanya anije okay by 2024 okay me ma na me nteme ho enkoda if say adwuma no etua me nsa no ene wo ma no okay politics is about a game bia say manfo hu say obi akeke ene say ye man yo yate ye da si bebre ye bre no awie du nti ye de besi na ye de ani nso bedi akire Nyankopon ya adom Saturday no ne ye bekoso ho bia ne ye bema ye tiefo nso atimi ate ye da asese ye to nsa frɛ wa wo baaye yo mesome da mase abribia mo beto nsa afrɛ me no me you ready meba da etiefo nso ase etiefo edase me twa no an say delegates me hwɛ sɛ o beto abana man nti wa bo within no na atade e hye because say bebre no okay on the Saturday we no sada na atade e wo ayi so na obehye ana eno a Saturday na ye de aye me eno na mehye okay na so wo hwɛ manim a me ne Mahama difference me do crow back bi on say Mahama nuano na aba Mahama nuano na aba no I see okay so you're Isaac my na se ne mfensi ha no mo bibia ni a ye besan aba wo nche bi madam ase bebre okay enti abusua ye ne Owura Isaac Kofi Ahema na ekotwetwe enkomo no ono na wo pray for chairman constituency asene manso akroso wo pray nti yere no abonkomo kama Nyankopon ya adomo a ne yebekoso ho bia no nso ade a yebekwa kofa mu amane e dia bremo ono soso de yebegina so na fe yede dwumadie no ankasa nyina de asi opani nyomo no okay Mame fast na nkomo di ankan kwa me yebo adwempa hene Kofi Mensa Kobi K and afei Billy Man ofre me Obuoba Ofori Amanfo Nyankopon ya adoma wo chena da bi anwumere yi yebesan ehia wo boiling issues eso ne ekoyie o ye number frɛ boy aba so di ankoyie no